na meka nam si yo na mpe moringa nam hata no nwunu mu sa na ehoi na me woye nti me woye na be ma na afrafu ma ba na mka chense me say daddy me friend me sister mo osi me nti moringa na mfa hata nwunu na ya wo de atadwe awe nti yefi nde ko wo ba na se bia wo behu se moringa no mede aya ade aduane bi ana se mede ama wa adwenyo se aduane boni bi na mede ama no so yo wate oba nwumbre odwawe no opie ko ba ya akwa akoto bitters ya hye no wo ayi adonko bottle mu atwitwa duan hini ede agum ama na yema na watonsa agum na yema na ode bai nti ode ba na o se o mama na duro ntimi ma ne nya ne de no enhwe na msi yo mate na mde me de no kosi ho na o yusu ya na wonom na chese mi be yimani a na wajai insane sa woto anu ma na wajai na sela ne be ma ne se bia obenu ma duro na ma bia emu be ye den no de bi se ne tie sa na tie na mga chensa duro ya mi sister de ma mi ya o mpese obeye bia nka wo ye nu mpo anke no ebe boa o na wasan akoto nsa na abehye bitters mu biem na chese de ade ne kono sa na ekọ onu so mpese obebo obi amane nti da no mekwafu ewo sa babato no so kaka na mene ma ase ba ye kwafu me didi nkoma na mga chensa ma oba be ma na sembi ha no na wa wo ya na maame ne de wo frɛ na obisa na obecheche mu akire ma no ansi na maame aka aje mi se osi yesesi ankwala ne de ye no ya nya ne fo fi se omo de o ma nya ne saa o adekitu abia ne abebo omo maame ne papa na amane omo de o ma nya ne saa nti o ka saa no man ti man ka asem bia bio eno nti sabre mako atena na adwamu na mabedwafo etamachi de mu aden sa achichide achie ne de na tirese wutumi hu ne sampa enefi adade eba no emu ezen ane yankase mu adin yesi emu ezen ye papa enu nti bomodia na tweba wo radio no Akoma 87.9 FM afei so se wo behwe bim wo Facebook aye social media so anana ya aye krado wo twa ye de atum da wo Facebook aye Akoma 87.9 FM like your page no comment na bomodi asa wo be share e de amaye sanso na se ba YouTube nso a Akoma 879 subscribe me notification bell no so ebreso a ubenya notification note no na say wonso wa share link no ama foforo etumi enya bi ahwe e wo YouTube sanso enencha TikTok nso be di atwaguo pa na wenya bi ahwe e wo ho na television so na wo hwa ne dia Rabi 1 TV osiminie odempa osei Chrome TV ono nso gina ho ono nso simi gina ho pampe mako medam de mu azan sa pepepe na ebodonko ekonso a onua TV emoso ede ebetum na chono ni tokuro ni manchwa biemo onso watumi enya bi ahwe na edrubra wase akire ya adwene a watumi akire wadwen sanse ene asam no a eba no nokwasem eni esoso papa ai sesei ema ni bi yeboafo a ana wamu eye bekumu a ai boafo a ana bedi wa bekumu wa ana besai wa eni fade aka ni nyina to aso ema me destroyers na chese sa pepepe ena konti wodi ane se obekoso a na wahwe na wahye ede amaye na bibia atumi aye kama na ene eye boja ye ene ye fiada ma meni kan ema me nua bemen akwaba bemen na memo ha ye na ante nyapom te sen onyankopon adum ante boko wojidi pachwani bema afrosoro boko nya boko ya boko nya boko sakra ane kure because bemen nye tietia ne mpaboa mu na wo sane
na oforo soro na wo be hye studio ha say ya ene kure na semwasi ahu no eno no na asem be za no asem ani so ani so ne kure pa okay enti so what ye papa nka o se asem no ani so na so hwan mu na beka hwan mu na be ye pie age se ma ko na bedwafo na akua koko e ka ho bie na evangelist Samuel Mensa wodo na pastor Julius sofo koko no ono so ete nchane na afei so eye an akosia pokuya sikapa na ono so eka ho Ismail Haywood Tony onu boye chidom ene adontene dia na wudum se ba bia yesay pin so enu nti tachuku na ehweye enra ene ye de eto ye monim se ye nuaba akosia nyako ene ne kunu Francis ya ye free na kakra bi munie na ya pre ape wonum ayaresa womu ayarehwe wonum apomuden wonum energy wonum sede so wonum so beke ho no enra ene yede ho asembre mu se enra ne eye fana de nti ene twato a ene na ya ye fana presentation de ama wonum ye be hu akosua e wa say live ne mom mission sa wodi na ema ya enra ene eye last day ya yede eba na che say ene ya present ya pompe na de aka wa chire na amode aba no yede ne nyina tato say bam na fe yede ne nyina so etumi amano na bibia ayefe esanse moye amano ayefe moye amano abroso akada etwato enene na chese ya ye bibia kama ne yede ahye ne nsem ti enra ebia obon homode enra nso no totoy pa na network no na higher dwen nti ebia enra o yes o sende na emma me pacho onyankrompon na oka wakoma no na enra o de sende no enne obetumi aye ne sa pepepe enka se enra na wo sende amma enu nti enne o de ato kotokuo mu da bi yehia ne de aka ho na etumi aso bebe se yade ya bill aba na wo hwe bill no de a na chese wutumi hu ne se eye comedies ebia na eye comedies na eye comedies pa o uza enema yedin biribintia enema yedin na maye kom se na eye comedies enipa ba akode eye comedies na so minim se ye de bekwa wiye enne ye nwie program na ye mfesika no nhye ne nsem no na ne ye wasi enya no minim se ya hwefo ne yetiefo nti enua no mu a mu wa brochire ye nua na mo send message ma ko ye send you so emma network no me pa chew enne wo be try e be ba numbers na ye de twuma no a eno ne go Facebook na eno ne go YouTube na eno ne go TikTok no eno ama support kan sem bi wo se abembuo eni ye dictionary mu da bi yen abembuo eni ye dictionary mu baby a yakase ye bedru no said ye tie bia no ye bedru ye destination into numbers no 0599 305 202 0599 305 202 0599 305 202 and a 0245 301462 0245 301462 and then atwa pententi ye de ba kokra beka ho amamo ye 0599 814 926 0599 814-926 and any lady also ye baako Mary Akosuade baako 0599 305 202 0599 305 202 and baako ye 0245 301462 0245 301462 and at the chato 0599 814 926 0599 814 926 and yadema wonom bill na yadeba ye no eni esoso nanso menim se sedi tibia no yebedu boshe asase so yakase yebeyo no yebeyo enti yebese abaso biem na yenko the main story no eso ye wia nye de aka to aso beme na odin ande mbacho ya frame amwako hene amwako hene
Amwako hene na wunni ahotedi bia. Me din ahotedi no yefra me John. John. Me wo fast mu nyina ofa John. Oh, to ahotedi no ofa John. Ba wudi anka se sha da ke. Me din ali amwako he ye de meto pani nti no. Amo fra me amwako he. Nana amwako he. Edin mu odupa. Ante. Na amwako he ne firi hene. Me ba show ante me firi kumawu besoro. Besoro. Awia yi nana amwako hene. Agi na adwa timo no nana muwa o. Bayiri sebenta nana meboa anyasam ketua pa enti nana amwako hene. Awia yi mahwefo ne metiefo yina se wura nkasa eni etie wo bibi mu fifi mu fa ye wura se fifiri ne soro yenti asem na se ante ayasem bi masem nyina ne se eya unua be ma mi firi mase control na mituo mi firi meli mesi Burkina mesi Benin mesi Nigeria sa na maye sa fedem kotena Libya Libya ha kotena wa nka mi ko Italy ene ye bo me edem betu fie edem ba ene adwuma mu nya bibia nya sika ni ho epu na mepam adwadifo yi ye de sen ya ha no nam de nam kuma se abonten asa e wo ha na nya customers bia omusu to bi mame ediye na me sika 120 million me so me bra pani age plot with them krum kuma be soro ho wa firim plot no ya media na sam kotena so eti me de ko boss sen e ko ye sport esi dan ba ko kan ho na jam timu me kotena ho na adwuma no me pam ne ma me pam nti me sa aton ade no me nyam ho twabe eti na se me nyam ho kani eti emre bi nso kasa de ne ye mo sam na mo mali na me ba ye krum kuma be soro ho na me ka se ka me pe oba bia ware akomali ti madam family nam ye friend Edua Champon Edua Champon so ene akware me ofa se na womi Edua Champon ma ne wofa se na womi se kwa no ona di na womi e ma me say ya na womi de ha me no nya che se sabe na womi ye sujani sabe na wo sujani wa wo ba ko oni kunu eti akoka wa mpene eti mi ja ko ma kwantu so ene sam de betena ha yi na me be bia me sport no ono so me po ba ware ono so ne ba ho na wo me no ne ba ho ye nyanko pan hye ya ante de enti ame ware no ani o dia me dwen yan se ani akola we ne ji se nyanko pon se ye dey me dia na ja me le kan eti ohuru me ne be ase na wotwe na oka kire me se yanko papa oka kire me se otikumase nso na dabanse aso eti ni fire wura no tu no enu nti ne wadwane abehebe ye kurom be soro ho no okay da bia ma me ne friends o me ni niama no mfa ne da ma hai anam se ne ye se ro ba ko fa ba o se an ne okofa ba ne ye tena okofa ba e mama ne dan ba ko de ne niama gum me ne ye adwuma se suban ya wayi na di a wo de ya me ne de mi hu de meka ante kire me han suban ba ko wo mu osare no adware no pa anwumre o yakoda o nware ye kodru won so ose memfa no nam se da bi ose fa ne chachire na ose memfa no ene ye nam se da bi mi papa panimu kura medware ale nti na wanware ose bodani kura yedi no ti wo pa opa che se wo koda onware no se mo koda memfa no totobi no anka menye nam se da bi nam so nsem bebre o wo kase wo nware won ko nware a wo se de o se wo nware na de an na bodani kura yedi no na umi sanse wa bodam se na mbusan se bodani ne di bodani mi nso nya bodani ende no wa bodam won ko pe bodani mani salam ka kire no ando osari adiane banku wo so ka banku ma wa ntimi ni aye peche ende asa mia papa panimu asa mia nam koka empampa timi nam ka banku enu akra mi kem banku si ho mi ko gudi bi wana ka mia nam ka ande jawajo o ma bokra so mo bo mia nam di banku no be boboye fa se ne kura de ne nam ka o be bobo papa yankwa enu ade am ka ye kura de so mo bo enu na me first jam de bobo banku mi mu obi da me de ade atome na so sei na me akaba ayi no roba no be mu an mate agum na bobo isi siwa me kwa me kodi bi okumo be so de me ka sei
ante atete ya de mintimi nka kan ni nyina kyerɛ me me pɛ sɛ wo ka madwuma a wo ba ya na meyɛ ensa enya kura metɔn nsa ngra wa mienu ne ho mi na se ne ndie sese adwuma ne nyina agu dwuma ne nyina agu yese mituwa me ntɔn hwe ɔno ne kɔfɛ nsa kɔta rɔba na wɔde abesi hɔ so wɔtɔn so nna kura ka kyerɛ m sɛ kɔta rɔba mienu ɔkɔfa ayɛ kura wɔde ka 80 cedis ese mtua ante ɛyɛ me kɔ ne maame ne papa a ogina mu sa wade no ɛne no wɔfa no adu champon no me hunu no me kɔ mo nkyɛ kɔbɔ mama ne sɛ ne wɔfa asen de sɛ mintimi ne ntena biem enti ɔmo me yɛntena se ne yɛngu awade no ne de besie no ne yɛhunu ɔmo sɛ me nkɔ na ansa mo bɛbrɛ me muaye ɔmo ne papa no ɔtena awade no ɔbaa bɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa ne te kumase ɛna me ware no nti me nkɔ ha kumase dai me nso kumase kura baabi a no ɔte minim hɔ ante okay enti nsɛm deɛ ante ɔsɔ me mu aka me bo ha ɔbaa ne bro ɔbro me ante Naomi bro me wɔkye bɛmɛ ti sɛ gyina hɔ bro ka me koko so aka me nan kokom wɔde dadeɛ de ka banku yɛde sosɔ daasɛ ni mu no wɔde bɔ me ka wɔde bɔ me tirim nyankopɔn nam dem sa gyeeɛ ante yɛsɛ de miwu ɛnam se meteɛ mo nka nam se no akoma fm mede bɛba ha na ntɛm aboa me mepɛ sɛ ɔsesa de nneɛma firi me fie no wɔkɔ ɛno anti na ntɛm baa ha ne ma asɛm no yo aha ya Akoma 87.9 FM asɛm deɛ wabɔ ne tɔfa na akasi ebebiebie mu aha sa pepepe na tienti ye ne na mu ako na edi komo no na mu ako so akohia ba we friend no Naomi kura sɛ no wapɛ na sie wodi nka pɛ no no wɔ baba ako na wo mi se me mpere so ana meboa ana kura na ante ena na ye na mu akodi akwantuam Libya sa no pɛ so ko Italy ye bɔ no ana kura na nasa wo kan na metie wo papa wa kan yie ehwa no se ne kuntu hwane ani nchia na ekro ma me nsa mbre na mmebɔ mbra eja obepempa me ma epron ye bi kakra ene wodi nya sika 2000 ne akire na de bie sports so ahunu na womi na pa no fie bebre mini a wampene so ano wo baba akwen na womi no akasa yi ne ti wo sport ho ni ba ofrie wuni baby ofrie minim so na me ba war no kura no ba ye wo hu no sa na minim no ye introduction ne hu no ye ho na che se bra wo hu no ya baba wa che se won san ba ye no me so nam se me gina so enti na so hu me ye se mi ma benyi won so abenyi won so ko nanim wa won sia wa wo san ensia mako nsia verse no wo ba ko ntimi ye se okwa wo num ba kan ba ko no ma ne ye nsia to no wo mama ne so wa won nsia wa ka kire o na wo nya ba bia se ba wa won nsia na until na man dia wo mu ni nkyɛn mu nti ne dia na hadwen ɛna me so sɛ de me hunu no sacha na teɛ no m'ani gye ho ɛte sɛn otuntum papa yɛnkɔ no otuntum ɛna nso hwɛ sɛ de wɔteɛ nam ka sɛ bia ne ho bɛyɛ den adan wɔte sɛn sɛ ne honam no yɛ kakra kama so hu ɔso wɔn so bia kokoroa nti na me sɛ bia obɛtuma yɛ ade aboa me ɛma ba aduane noa ne nam noa kora ne adeadeɛ nso ante wɔ noa nam a de sɛm na ntwimako ɛsɛ wo boa no ɔno akadom a ɔdɔ ebia ɔdɔm ante na wohwɛ no ayoa no ɔde abɛsiwa ne makokura de agu mu no wɔkora no bɛka sɛ sɔre ɛdɛn sakwadwerɔ waboro anaa ɔno sɛ wɔnom nsa papapapa nsa no na ɛkɔ so no ɛkɔ so ma ne yɛ dɛn ma ne ɔntumi nya deɛ anaasɛ biribi ɛte saa no ɔno paa papapapa ɔboro paa yɛne yɛtɔn wɔbo customers ne nya ɔno ɔmoko nti apam wɔ mu nyinaa nti de sɛ ɔmo ɔdɔ yɛ paa ne timi ba ɔmo bebree agya hɔ ba obi ehu mi ɔsɛ papa woyere ne nti na wɔmi ntimi ma hɔ na ada wu na wɔmi na wonim sɛ ɔboro ante na minim na ada na ɔba o sport ɔno ɔba bɛɛ dɛ ante ɔmba we nam ɔne ne wɔfa bi ɛfɛ no kwadwo no mu na ɔmba we nam no wantɔ nsa nka ho ɛne ma nhwɛ ɔmo tɔ nsa bɛte ma nhwɛ sɛ wɔnom bia na wɔnom ntimi ahu ɛnyɛ wa na sɛfo mi anam sɛfo wɔm no obie ne wɔm nko a
na wo serve wo mu wie wan tell mo nche no ma mo nkomo kakra se woni mo dada sa me kra na me pam de e wo nche mu nche me de me fa mu ya me pam ma de enti ma hwe om bia no mu wie yo mo sori akọ so wan hwe se wo ba ne se de no osi nante no wo sori akọ ze aboa na so wo mo dan de no wo mo de na wo bisa ne wo fa se ne wo fa se no woni mu nsa no ma na so woni mu nsa anti na wo mi asem ne de na wo mi asem ne de de ma na kan se me hunu no start day no aware dada na ba mitirimu me be se ne pedada no eno na nya mfie be sen e ba 20 years pass ene na che anti okay entale na wo mitirim se akora yi ni ene da bre nyankopon se akora we ya na menwa no eno ni o ena wonsu hu ye wa misa na se bia no asem san hia de toso mienu no a me misa na se se nyina efri kro baako ena no wo fa adua champon no madam papa edi eda obeda me nche Thursday no me sa akọ no wo fa ne nche e wo fie e ka je nse because so me hunu na wo me na wo fa ne ni ho biem okay tim ko be san se adu una wo me no a me be ka asem maware no se ma hunu ma hunu o so pa wade no se me nya ndai because bisa na wafa no se because on na me hu first anu wa se o kofi se wa hu na wo mi no so be ware a ene ware no okay na wo mi onim dwadi se dwa e fa dwadi esem se onim di ampa onim dwadi ene onim dwadi enso ante onim sika kuta no a ja so oba sense se oba ma bi obi so pebo so mema nsem o mre ju sika no a wo beton we pronya ye na odi be sport se we de tususu no de ye de ope ene se we bi oton sa no ya no aboro odi sika kra ma no otumi hu no je se no boboka ante ene se wa good sport no wa go no ante me se me wo ho otumi bu nsa half o da ma customers na ti o se monye media siso wadidi na esiso odi nsa na esiso anga nkyere mi o wadi me pese wadi tu nsa na to bet ya na so wadi die so on say sport manfo be go no ma we nsa say me say kwa ale mitimi bu picture wom but occasions say bronya bra na bibi sa he bi kwa mitimi bu nsa kota ana kotwa ma me customer say monum on the ordinary day no kura no da hunu bi akura no otimi bu half sisa monum na wa woni mo no anti da bi ansa no woni mo no wa wo ton no woni mo no e ba cho da pepetenyi kura de o di enti na anu bi say obi ane na ya di enti na anu bi na moko ni se di enti na to petese na won ka bi hwe betenyi de minim ene me takro obi na beka no obeka na no ama me di enti a mi pese mi hu adu mimpe enya na minim enye minim bia no de mitimi no bako bisa na ene se ne wo bu nom na ayi na wo mi nsu anom na mo de asi adi and me mitimi tena se wo so mi nsia akora na menum bia ni na me ka no menum bi da na adi na wo hu no first day wo hia na wo mi na mu ko fie die na wotumi ye ma wo hu se o se nye wo hia no na aware no ana meboa okoye ne ho ade enti woni ne ko fie de din kan die na wo mi ye ya hu se obayi de wote se na wo mi ya na menim na tete anka me pe na wade no enti ma me go ahead na me nware no ade na wo ye ma wo and they say odawo for you hu no yanko said wo ye no ada oba say me nwa bi na gu enchanse bi gu ho ohuru mu maami it is am na abdante no no benom sa no ne wo fa no no benom sa on de no agya no hokọ de oye ne say eni na wo mi wabehunu ku de anem de me kọja wu eno ko ye ne so de na wo mi maami it na wo mi ohuru me niamam kakra maami am hu say na nigi say oba begbo ame no eno na me ko so eno ka say nwumre oba beda na nwumre obeda e wadana nwumre na obeda da nwumre hunu na obeda eno de obeda no adware abopa da wo so ende ene kama nti no na kama abopa da wo so anti ye ampa ahade yenya fro so de apa ane kura ye kan nyina ma no so ba se ono ma ye din na me de ya sala utia ni tie nyina esna mente me de ya ha it is a brand your ba no wadware ne kama wo de hua fa moto mu ne kama dan de kama woni ne dai wante hu dia oh gabi o ne kama telling we fine ti ye dai en manage no ho so ni je me ho o say
nana ya di o nam sai wakacho so ya ah oh ene nya goro ene o se ene o se ya wi no ena me ba so no me say de ne din ya de na wo mi e de na Akosua na wo mi na ekua na wo mi afia na wo mi fa de din kan no ya wo so no na wo mi gacho so ya de I tell you na de akacho me no so on so ya de on so ya de nti manage ho oyi sitas oyi sitas oyi pa me se me yibi ene na mo akona ne na so ene na akokra ni dwom oh da bi akokra ni dwom akokra ni ho experience experience is the best yes experience is the best teacher no it's experience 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 wo na stars no de anu yi wa no ani je ho pa ye sana de mitime nkire a check kakra hey papa ate na yes so minua penny minua be ma penny abrewa na mizo za no penny ya twumpons menyini pa wa de me say stars no mo de anu yi wo ya wa ni je ho pa okotoi okotoi manage ho okotoi like ososo akonya ayi table mana la leje ho eno we ni je ho na say bia ngai na say ai okay that's great din na ka wona warrior so ya ka chemo etidan manage ho we ni je ho ya sole ya no anam ko ne wofa ho ne wofa no anam so am hunu no on sorry mpu ko bo no pu adu wa fe na do champon no se ko vi nam se won koma kakre nam de ba no ma me konwa obi sam se kwan so nam se o enya hu na tete na wo mi no ne wo fa ase na wo mi no tete no ma asem me ma ware no yes isi afi ne ma hu no so aba ho nam se an enti ne kro obeda me nkai enti mi bebusa no se on na ma me hu no isi me nya ndai me ware no na o so kofi na wo mi o ya kama ene ware no first no ana me kan se ka ware no ma ampene na wo mi na ampene okay isi o pene dia ware no na dwadi er kula o ya de nti obeboa na me di madam for ma me go ahead sa no na ma me nigi na che say ha ma me de fa no okay nti obehohoro woni amemu ma wo e ma wo hunu se oye oba obehunu fia de yo but onu aduane nso ma wo hunu se ne nsa no bo aduane ne de sa me no foforo no na onu afiri de fie na eba okay na e ka onu fufu an no ye prekesa nkwa pa sa prekasa ne de prekasa no prekasa minim prekasa but idea nam ne ka ho me che oni adwen wura mu nam ayo se fie nam aya ho no okay ena no ye ba okay ndu ban so ye aduane be 2 weeks eba de bia no ko ye ne fie ba no ye me ba ho ya wo hunu se ne nsa no bo woni mu yo ne bo na afa de ye den na ne banku ada ne mpampa yi se de me won se bibia ya akwadworo se no nom santu aba akwadworo enti o ya de no a na adwen ne so yie sana me hu okay na first day a won ne kompem wo bo na baso me pa cho ono so bo wa baso se nana o ya de manage ho ono so bo baso sanka na ni anye anko nsa ama ho ananko onye anko nware ebia na wa wonsia ebia na wo pa wade na wo pe unse wo ye be memu a wo ye nimonyamfo wudi na chi ne ko ba bia wo bepe enti ebia na ni anye ho ba se bia na bedi na chi na kama no enti na bia ma no na ne je ho pa ye ne je ho pa samia nso me je me hudi and na ti me ko ranso dodo wasen and that day no be da 3 straight ene kura metiwe yi ne kura no oba sabe wo ya tifu a 3 me de be ma najo so wo ye active such as wo ne je ho sabe me so me ne je ho na metimi de ama wow na 3 ne kura ya metiwe ya first be jam na so pa me ante ya first half bet me last say nya 3 ne 3 na 3 na say first run yo e be 2 minutes na yo na ya kwase ke half 1 minute yo da bi nya sa tire no nya se bi atoa mu o se ye koda made a che no enti ye boba akon ye da e wa ma sa apre
na 3 nka sɛ me yɛ toa so meti ase sa ba me kyerɛ sɛ on so obi ho a wɔ 3 ba 3 no ɔyɛ bɛrima nkyɛn na ne ho ɛsa ne to bɛhwɛ obutu so a 1 minute wa ahwe agu antes medical cancer experience de no o de me yɛ kontufuo nti experience okay kontufuo de uhyia kontuni bɛrima ante we ni yeah oh si yɛ nam sɛ no an yɛ mo yɛ den tell me more si ane ma ya prema for ma ya ni omo omo nso no omo persex and is a bema and the bema we to kwa bia onso ye prema ni bema okay okay nti no wo hia wo mo nti wonim sɛ de wo mo si pɛ ene ade nti wotumi de ma wo mo sɛ de wo mo si pɛ no na experience no wo ho am papa oh ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm ene yene nana mu akono kwasɛm ebia obesre but yene bresem pa because ye kyerɛ sɛ nana tumi satisfy na wo mi enti die enti na ontumi nya ba emfa ma no na ka wade no enso so tiase omuntumi ntina enkwa awie ye na wo me wanya mfie sɛn be sɛ se do okɔ 41 afi na okɔ 41 me fa so be 40 I fancy 40 okay na so mfie sɛn se me go 62 na then one for size na me se ante de agina so a me ye nyina sɛ me se first number se ne penu first no first number se ne penu sa me nso no me betena ye kura mu no na ma ye serious a me po ba na me nua kuma bi wo ho na ka kire nso mpo ba na me e de na ze me ni abere oba because na me bere wo ho ana pakura me anam so de be 4 o'clock e plan me compound no nyina yes na wo ba ye no wen hunu ba bia nsa na wo mi e betwa wa akwa mu sa no oh wo ma na me hiehyia am de na nya wade size me febi enso na nye se me panawade nana opadi nana ope ade nana ka kire me ope ade nana opadi no and yes maka jo say e kantufo de ha when je ho experience nti senka wo yire na wo mi ogina so se ba pa wo no bo bra enka week ni nyina wo de ma akra nka abaji sa no anu nana ka betimi en ye onu maduro debia nana debia ante me de aduro de 7 days a week emre bia tama me hu na wo mi no yes me wo madam fo bi o drugstore we kurom ho fan say o te se wa wadi branch me baji aduro bi wano no na de awo na wo mi on de ase ono so na ese la kwala na wo mi no me gi aduro no ma no de kwa ma me nua ketwa me se me de me all right into me pedro won sabanche haban yi bi na me nua na asere sa o aduro ba ni o so de sisi da bi o complete kira mi na me se de me pedro e rifa oba o me pe o secret na say o secret na say me secret na say ante me ya abrewa na me na na tete me papa ma me na o ye komfo no ye tegare komfo but ye wo me amnyine ye de ma me to akom ne mum but ne na mo akyechem ne me da bi o ka je me say ya me ntua me fa kekaduru ntua e da kekaduru say no eni na otwe metua ne mada eni na wotwe wutua kekaduru e ba kwa mtwi tua to aso 3 times metua ne kina di kina papa ya metua ne kina di kina 3 times ne magiai akakaduru bibi amfra da bi wo boso na fia wo ko biare be ma na de ahe oto o pia kotomu koto ye mu a wo biare enu anu no wo betimi di ada na me ya ma ka me ho sa wo ya sa de no enu anu no tina ma osisi mo den sa ampo ala de ma chere waduru ata emrante ne obi ma me obi ye mi se wa no so mo nyina hia bi na wo mo nyina ya pa be me pa utimi ya sa de no aha why you free and me abrewana na de na man nso ba de na nko no so be yiso anka wo ka do kwa okra timi de hye ho wo betimi aye de na number kumi o o hwe me wi ma kwa sha fridge mu wi an ma ko bi ba kwata de fridge ka duro kwa sha wa de so ya sab ketu na ka duro no kwa sha sa na ma ho ne ka twemo ho be kama ho be ye kama ade bi am so ntimi ntina ho okay na pa oba ne to so so ana de ye tra to so so de keye
na fadi mu as na obi de odi true sao ayan nkroa normal at the on the open normal one no oh dia so no ye kama dia so na wa fa dia so na akwafa na wo me dia nkroa anto wonti da na mikan me se na wo mi awade no ekohia yo yasa ne na wonim ne awo pe ekohia he oh enti ka esa kola na obe me sa aje so abe aba timi se atua se hwim na friends eh Naomi o friend akwara o si ni se akwara na obe yo asa ne me che no ntini me kan na no anyo akwara wa yo wonya me ho ade wa me yebete me che no bebre ntina me kasa de na no anyo akwara wa yo eya na de se ni de na ma me oh me de ma no e bia na ya wo ye na akwara nti obi a ono so na ne nye ho ntina bia ne behavior asesa no me de ma no so ya say na ya dai na wo mi ojonso ando ojonso that nya da bia na wo mi jonso keke so me ma chese kla ojonso wo ye choro bia obura oho e do ba kura ni mo no ojonso nya da bia oh na eno no ye chese enya so oye jonso krobo but e bia ada obaburu bebre se tam no baburu no e do ba ya sa de no me se eno oburu okonanim na one na dampa ba akoso sa me bed ni so mattress da so no nta na bed ni so di enti ende mi ntimi kire enti wo pe no age so si form this one no so oba oju so ni nti ama be sa it is an ma suspect madwene wajun so atwa so bem woni na ware mfiese they say na ye 4 years anu watra jun so kuro bon sa fa anti me peka se o ana me sabe e ma ya mmobo anti libia na mkotena enti ye buma me za akola akro mmobo no fokra me frena nti o me fro ba bia nti na wo me nikora me frena nti okay eti ya na mmobo se me yi na ma na mu aso ese aburo so onkon so wo so sanka sabe ojon sakura no ye papa anka me nka da mo binti na wo me ye jun so kro oh ese ju obi kro ti me fa chance jun so tire me anti wada anadwo no kura besi ho se wo fa kura ba no wa hunu wa chance a wono apaka egu wono afa ba ko wa jun sagum oho efe enye fe na wa se sabre na wa buru ana sa sa na wa bo no wa bo en wa instead so be fa kuru wa ba no chimba poto en wa fa ayi chance en wa jun sagum nti ade che fa to twene ono afa ba ka kogurum sa chance no bebere ono chance no obi pa to da kofra na chance wo baabi dia edidi mu de on fa ma ho na wa complain a che na busu afo so ba me ne netie no ono mo nsa ono oka banku ana ada ne empampa wo yese ya na yese wa complain o ma mi nim pa ni suba nyina na o me no ante ne na meka enya betena de ne ye ka ni nyina ni suba ni nyina o na busafo nim na o mo pe baabi awo no ato ene ya wo no me so na bisae so wo fra ko twemu ba ye ni ti me nim bibia sa na tie ti wo kwa wo mo nya asem papa kire wo o ma me e wa hafo oba ye ho oba betena me timi kansem nyina kira no ma me na wo mi no anum nsan se yie anu ya hoko etimi bisa ma me ne se ndu ma o baba iwa we se obai atena hanom sawu because abeta nyina onu ma bewu anya gu a sport na bia adwuma foforo ma se na what apetese hu nti na da bia wonom nti ku no so pe no a se bia foforo ma no se no no de me mpe ne bia na wo me die se kan twen ne ma no doso wo twen so se kan pentoa se kai ni nyina wo anya won kan ni nyina nkire mama ne menene nya kasa na afa se kai wo afa pentoa ante da ko no ahwe yo de bo me na mi wala me ndai enti na wo mi awade ne de enti na mba halim ni guo enti na mba nya ne siesie o ante afono me oso wa chen wana labi se wo kasa wetume buru wei labi ante brandi o ntimi mu me same ono me bone da yenye no ka wo no foi na saka de ono bi ko otimi ka wo bono kro wetima ka wo e no nso no nya da nyina mpesa me de me sa be ka no ba wa bro ne pe ma bono den sadi o yi
ante mate kɔ sei ɛda me ka bi kyerɛ no ato adetire si mate kɔ kai na pai eti me dane me ho sei ɛna obi kura gyina wɔsɛ bo no abrante bi aduro ɔsɛ da abo no ɛho saa no mɛbo no ɔsen tiri ho sei ya sei ya ante sada bia akɔkɔla deɛ sɛ ja yɛdwa ho da wena otumi di ayi da sɛ bɔ wɔte kɔ da sɛ ni no ne cover the friends ni ti no da sɛ ni ti wona mkɔsra me nua bi me sister bi wɔ meduma me nua ma me dem tiwe ma nko a me ni ba ma me nua ma de o te sɛ wo se ya me kɔsra me nua ba na la na da hɔ le ngu papa mbu enso me kwa me nka nkyerɛ no o sɛ wo bra da na wo mi na pa am so no o ha ya me nua ba go sun na wo nua no so ntim ma ye ne wad na fia emre be mo bai atem didi odidi wo mo no omu dwane na no ya oh ante na no ya cheme soa no obodua odu atem no obodua ante asem nya asem ketu o enya asem ketu am sure say we ni si abri ya ante kama betna ha da bi da oh afono ante abro wo so ante we sia lomo jata oh ante we sia lomo jata am say edabna na me ba hey me betena me sabi ho na ansa me ba ho fiada na mko monday de oya mi ntrewu ti ala mpe ba bi afa eti me koduru ya no anu akusi nam kusie kadomo wo ton aha wo so ton 26 enka wo ton 30 enka ka tempo enso nam na asia no ton ma me 26 se me nton ni enidi anya wo sport wo akwa sembe so hu ni si ba no en wo ton kadomo akusi nam ne dia ma 20 cities na me tuya nka anti me tuya nka ko ma me wi kra senke ye dan sami me ne ne wi na nwumna na me koto aduane a me wi no a wase nam ni jambio na me se o me nyaw o kan sa me yi ba ko pe wonu so be yi ba ko etimba nsa na ka be tre edam na wato ama no sa be o yi bi aka be tre am de he frigi mu ade kye ayi sat ayi brana no na ba ha no ti bi dra bonte na me kai se me ko kusie go he frigi kusi na ma ya no am to do krum mi no me duam ko yi na wase me ma anwe ha ani sai minim wa mo anwe na dabi no yandan o ma so ne agaya ba bi agare gosi kwansane namna kwasi agwaye ante mimi ntimi nja kontombo ante de madure mi kan kontombo ante ntimi ntwa kontombo wono aduane no wono ama wo se bemen mo nyafo ati se woti we mu wona wo kan wo banku amia first kwa dia wo kan no otete ma no otete wo bobo mami enra wo so mo bo enra pa na se di ope wo mfa ma nti no so ye wo sa no do ope dia se no so dia wo pe me so me fence a wo ye no so wonya sa dia le be yi wo se ne na wo ne na ono so de kondo no nyare nso na no nyare ya tunsuo gu ne ho me tunsuo gu ne ho se ante mina metuma gwa no na sa wo yere first ya me hunu no na me no nsuo nyina me hiti nsuo nyina ma no enso ho wada ho me bone na wo mi sode ma hiti nsuo ma nsuo nkwadware nsuo be siwa ma de ya che na adu enti otimi trase the whole day a wo nware ye na kame bibia da bo ho the whole day wo nware no dia beda no dia da ono am from pobeda from no oba be se da mu nyina wo nware auntie da bebre wada form one watch you abegu no so obedware ante me kwaka no ya de se kwaka no ntokwa si besi anadwo no woti wa me wa plastic chair bia betratem wabubu ni nyina ne ma se ye mi wuru mut no wabubu no makoto foforo ya zo anu no ku bibio be se no ano ka ho ne sesi sika ni nyina ahye ante sika wo be pay ye nyina wa dimfie 9 dimfie 9 odimfie na ahye sika ni nyina na one no ewo da bi o ante ya ngo ba 4 years no ade wo bon ho ba na wo mi mama ho ba na wo mi problem on ho ante wonya bra wo do ni menopause da bi so nuri yade se ko pa no kwai da bia maka se onko abibidu onko pe maame ya besiriwa bi no ma o kan o mfi ensa no ja ne hen
nti wa yasa me hia me sa no wo mansia wo sabre wo amade wo ma ngo mienu wo ma mpanimfo mienu me ba pene ni 36 years odo kwa wo miensa oba wo mbema wo oba ba ko na se wo anya bi kran kan ne miensa de medure de ba ngame ona nka no ope so na me wo nso anti wa ye bra na asem bi koto na wo me abusuafo anim ni nua ba ko e di asem na wo me kwaka kire na ni nua ba ne ka kire wo onua ba aha do nua ba se na wo me bo me dua so why dey obo me dua wo se me mfaro me ne na edi se me kwabontenam kofo ba bia dua ni nyame ono abo dua na no frɛ akifo mfrɛ ni nua no wo de fie o ne nua no baaye no ba no biza so wabo me dua o se mabɔ na dua ɛna ni nua biza so ara den no abo dua o se me ko minim na me ne na no se me kofo ba fofora dua ni nyame na onua no se na se na ne ho ni hoi onua na aka o we asemu ya mi keni na watwe o eni na watwe pa wa beje fie wa ka che se na ne ho ni ho na ase na ho ni ho dia ede no wasa kodi obi na akobo ni dua sese wasem kan wasem jire mbiem na ni nua no koye na wo mi akoka che ni nua se wo ni ho ni ho o be ma ewu sa no enti na wone ne na sa no oka na bia dabi o na bia dabi ante anche tumara bia nye bia na wo mi nya na ye se na bia wa aka so wahunu wada pa nji wo mpeso o dabi o ante na wada pa akwede na ye se nyina se mtwifam kakro oh mini no nya se bia mte wakwo me o ye kura mu se ye firi besoro na bodoma se nso ni bodoma se me obi ho wo aga wo ho me sa wo ba ko se kura kitura bia fro ho tomate mitimi ko na wo aga se mienu me ko ho nya e wo mu nya na ne wa fa mienu abaso na de se ne na wo nshala nya ka che me wo se nshala nya de nshala nya tik bia se ne mdu ho de a wo de me kire na bia pam ho na mitimi ko tena madam fo no tomate de ne me classmate be ma wo ho nti wona pe ne ma mi eti ko siale bo ha mitimi ko din de ho de ene mba wo so ane odua de no obro me popo la wo mi na akọ mitimi ko hye ho ko hye tomate wo so ko din de ho de onya se mi jase mi ko hye ho se ko e ko no adua de din mo ne ade de nyina na maba bodoma se nso mitimi ba ho ai enti nya se labi enti se wo bienu na wa enti wo bo ha enti foto ni hu se maka chi abra na me de wutua wo se wutua tuya like enya tuya o like say dia wo kas na enti mi wo sika se am tuya sika ni nya first ni de se oba de wo fa no a wo sika man wo de me che wo almost to ase wutua wo ko mo de be ma oba de sabi me just say wo se ne ma no ye pe ni nyina bi o aminim enti se wo ba na se wo se de o sika se o tumi ko di the whole day na wo ye na ma me kakra the whole day be just me tumi ko tena the whole day o tumi ko di whole day e bi akra me kwa me man 46 class wo ngofufu mi ni a e bi a me meniska bi oba no aduane ne yedi e ho dua ekurase banche nya na ba odi nya na na padi afo ti na kwa ekurase sa na me ke sa ekurase fo de sa ya bepe ku ba se fo de si ni ana ya bepe ku ba se fo de si ya pe bi ba me me pe na me sa mo ba kwa kan na wo me de se ade na gu na wo tu da ade tu da bi o tu ne de on de nya tu bi o de stamp so o de se wo ye keke na de na won stamp ba ko so na na ye stamp so ade na stamp ba ko so na wo mi nko nya se na wo mi nko so atwa afa ho ni se sa ono onya kama mama ya me nde betimata na ho na ise ko to se na wo mi so atwa afa ho abe ande me kura me man kwa senka ono kura ne na obekọ no fie ntam obi fa no a obetena me ho sa na okọ entende me se me hwe no senka obi fa no enu ano nko okọ me mpese ofiri me fie ho
Ma haya Akoma 87.9 FM wa join yen ewo Onua TV a na yene nana amuako ena edi enkomo no na nana asemi a ode ba ye nyina ene se oba wakofa no na oneneti a ye frɛ no na womi osna womi tete no toto nana so wakofa lomo jata no enu so wakofa babu afo a se we de bekum wa anana na bema na womi di ben di be pa de kasa fuma na womi sese an ka de bema no se yasumi man gani bia se no ba o ne de se ne ya santo ya de be ba lo alomo jata etina na so oba be pe oba na kaja woni na be bo bra so kwa kwantuom na so chinchine kwa me am no za nyu we friends kwa me am kwa benamoa akwa chinchine a nti waba ne krom aja ko nya wo ba bi ono na be bo bra obi be sum na wo me de to na so onim so anya ba pa ko de di kai obehuru ne nchesi ma no twi silver no nya ehu ti sen shan na wo mi su okofia ba na wo mi ko ba ya wadware de hwia for na moto mu de pada bone baby so emehwo eyese hwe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 hwh okuntro ho tina na hunu we ya no say this is the woman I have to marry. Yes. Na kwa ye no ho ade. Kwa ye no ho ade betra fia. Okobo kokoko. Me ba cha mo friend na wo me mame. Na kwa ba kokoko betra fia. Say na wo me sari up. Say crowd your ka banku na adane pampa. Wa fa chance anadwo. Ko fa kuru aba no wa fa chance. No da head to. Na wa Johnson agum. Na also dey asene he. O shan to bia Johnson be flaba na aka no dey asene to wa Johnson agum na kwaka wo ma ayi da sen eti so a na pampem o happen to one wafa sekan yina enu anadwo no dey dwagu so sa na sa awia anadwo kuro timi sector kwani simu asa na wonim se ebia wa na akwotwetwe sa ntokwa yi ba ade na ante adenti wonyine na we ye onye manyina pepepe ma na wo me de ante na wo me ne me se on siesie no ho ena ne suba no a se de o si tete me no o za ante wo ba tete wo kura no ne ho nyi wakọ no kwa se de be ma tete ba ne ho nyi yakọ no sa eti na wo mi tete no ene se de won se ani ne hu ni no ama mani afiri so se efim wura no ho kura no en sabe ene ye me be man so wura no ho kura me ma tenka bia ngumfiri ho wura no ho empeja mfiri ho ho mpeja wura no ho kura me hwa me mfiri no se oba o de me che no atete no dawson ante ma de mema tete ba ene nana ede ne yire atete aba wosna wo medi adru yi de mesra sore mesoko wo de ma menko gya wawade mpa kakra anu kwa na mehwehwe na wo mesikwa na menko se si usuwa ni se me si usuo ya rekosem enti atiefo ye ne nana eto aso na mom no ye bɔ mode ase benya na wo me na enti na wo frifie ba no one na wo me din kra enu a one na da ba akum min na da na kura so aye no am se me so on se me best studio mo se ma bana mane wo bo na mane se wo ba yi ni na se wo se ma bro yi ani on fa hu sa na komeden oyobi na komeden pa o se oyobi na komeden ani too much baby a wodi asam na kodan panimfo a wodi akodan wo mu nyina na omo frɛ no wokɔ baby me de asam no kɔ omo frɛ na like okɔ kɔtena se ma omo yɛ se bia omo ka asam no onko eda wa otimi ka kyerem se aha metunu a disa manhia metunu afiri menkyɛn a disa mde no kɔ manhia ya sa ye kuro ma obia de no kɔ ohene bia onko hoi ya frɛ na onko sa na oka ene wate aka wo so nana hande na eye wa wo fi a wasi anase wo han me fie eye wa wo se my sport me si da ba go se my sport ato aso ene tv bo ho ene wa eye wo han de anke atumu ke atumi tumi ame prot so me brasi adan ni no kurankurasi ane kuram de ama hai de ama ntafo obi timu na so na wo mi yadan ya wo bo no ma ne se ba akutuye sante wo ka me enwe sa de me kuram de a kire we wo de ne sina si ho onofo ho no fo na soro sei na me hwie ne sum de me hwie ne sum na se ba akutuye ane na wansi so ahwe na wo sum ante wo so no ka me no watimi ahwe ba so mama ne se ba akutu ene bia na na de bro na eku na wo mi da bi ebran le na nte mi miti we se
wan bibi penifo se bibi anko kan papa abeje twede me am kam ye bro Yeguso e friend na wo me na ye no na di nkomo na ye hu se de nana amoako eken anya bi anya no kre anase Yeah, hello Naomi. 87.9 Kumasi. Yo na wo na pom te sen. Aba na wo apom te sen. Nyame adom nso meso me ho ye papa. Na wo me awia anya bone. Wukunu na namoako na ade asem bi abeto ye nimu a ye pese ye ni wodi nkomo kakra efa ho. Na adan na na namoako aba wabebo kokoko no onim se agyanka na wo me be ye oba aboafo a aba baboa na brabo mama na ni so ade hu na konkan na wo me na nase waba ya lomo jata etene so wo we no wo boro no junsogu nchansi mu oh na wo aya no kre yes na wo me aya no kre de na ekoso wo fie na wo me esie no anyama ekoso nyina no se radio nani wo kumase ame na make sana nani wo kumase na for the meantime no di ka be free me te awo sa me na wo ba ko ana me ka se ba na se aha ana me ka se so adi Naomi entie hu radio no entie hu radio TV no why enti sa wo twe kwa kire na wo me mete won kana sadi be ya ye benya wo nkire mu ni yie no ma yensan fa homa na ye de frɛ wo first na frɛ wo sisi a na wo me yensan frɛ wo why ye frɛ wo atiefo akua mon san frɛ na wo me mame landline no na yentumi entene nka eyiye papa nana na wo mi afo wo beka so ma nen kasa nana bibi wo ha wo beka sa na wo mi aka na ibie ni ho ujidi na wo mi beka o ka bibi na se me so me kaya me so me ka bi ene be ye dwe wa ha say na wo me nya afa homa ide na je say eno an ye hwehwe na utie background no so a na je say na wo me yade a otie wa ye krado a wotie enti ya ko hello na wo aha na wo me na ye tie wo hyase wo se na wo kumase ena ye dan ana le ba ye na papa no so na sabe o ta enyama awo ne shop ho enti mi ame ni obi ene ba esi ho ba bi o ta mi fie no ano ye sa shop no enti mi ame ta bi eno kwa ono kwa na mi ni bi ti so di ka so kane no ba me wa na me abaiwa enti na mi hu no aha enti na ni ko na me ba ne shop ho no na bi go no say na papa we wo free him I know I say na me chaso yeti o okay what free him I know say na we ni baba akọ ye try ko jo Bismarck I know say ni ko jo Bismarck papa ona ni so ko jo Bismarck there minimum so papa we the same time no di try ada select I na me so me mpe enti me kuma so ba na say wodon ye dia ba odo mu nti ya na anumere no oba ni fie I said, you know, the car that's in it, and they say no. One of that time, so there's me to my face, so they need to idea. And so me mad and 9 80,000 a year, and you the movies, yeah, and you know, correct, or Baba. And I know you see, come on, and say, then go on in your man's Kumasi, no, no, one, and I'm in that son and say, aha. Enti ani anokura neighbor no printer me printer fo aha
And the friends on the front road. I don't know the buyer. And the buyer on the bedroom. Many one at here. And aha. And I'm the buyer. Many one at here. Fine. The bar go for no mama. Or no one at Chimney Mammy. Or to a Babana and what you be me mommy. One minute to talk or anything. Any and no credit at the heart. I said, the show. Me anyway, yeah. What's your name? And yet, Mama. No, meet you, Papa. Me pass me jaw na wakasa. Well, Fabio, we are back. You Fabio, sorry, I'm mammy, so you mean about. My menses, I will be policy. Papa, you are two way. As in your papa, down and say, men walk. I know I died and said, Simona, it's my no. And what you're in Osa. I don't say, Papa, where be my own here? My own hero, Mama. Now there may war. Yeah, many nada one baby so. Many that and Papa for sure. My child, yeah, cover painful and to ma. Papa gone out to no. You're seeing you. Gentlemen, I cut on 1 minute, the Akoma. I no, actually. Me, Jaya, who are they now? Was it Jaya or Jaya? Oh, who tell you? Mama. No, Mama. So, I tell me, pray. If I tell me that. Or what can they say? I what did I do yet? What did I do? What did I do? Coming. No more me as you lie on my present here. No, not to me, my idea. You are there and over. I don't know what that one is said. I didn't see one of the piano. I don't know so no. Or that's what I mean. Then you're saying another show. What poor man or my body and if I buy to you. My Lord, my team was to play the show. What I want to do. I didn't know about that thing again. You know, your daughter. I know about me, and I'm sure what blue. At once, missing you, at two. And I'm a middle call, hospital. How are you? I see that's your call. The call are some man. I can't say, hey, yes, you got 3 minutes said. So, you know, and some of the new there's only 2 a.m. and I'm with. May I come down to go about to know you look I many back up and the other also me in your man. I don't say what time yet. I just said once I can say why are you here? Said you will be on the sinner. I saw why am the car? Was some in country car? Was some in country car? Was some in country car that year? I don't say. What is what did you already come idea? May I come and many I said, listen to you. What is me very soup and very free. For me, what did you say? What want to go to see a corner all the time if you want? And yo, na mammy so. Also, wo can go free Kumasi Tafo na wo share wo wedding castle pepper ni ade wo don wo ho. Me na free kro ba ko. Ai, enti no. Wo free be so e krema fo. Mu nyina mu free kro ba ko. Aha, ye na free kro ba ko. Enti also o share wo no. Wo hu de adi nkan no a mo ba betena yesese na bibia koyie. Die enti na afa wo banu aduane de ama no obeka so aduane nya de. Ebia na wo mi waduane nya da. What say? Me, what do you want to go school? With me, I demand for this background to one quiet day. Banku papa. Nana so banku sem papa. Me tona. Me ya kalomo. Me kabenku. What say? Ono ko ya me wa tan. Me sekna man. E jo ne dada de. O de kwa ko dikna man. Na sa won pa dware. E so ba ho. Ai. No me, so won pa dware. Ajale sabe. Kuma se ya faya umache ya bonso ni. Me so ya nene sabe. Me
Mijale. Nana say to me bas the whole day. Nana say Nana Naka. Mijale. What you don't you make I my own change. Aba asoro. Nana say na wo metobo. Say Nana na ko ho. E bia na okomu a enka wo ho. Enti no se won huhuru ho yie no. Papa na asoro no. What you do one day was me so and plenty in the one day. Now some don't no open. And the mother more than because there's over how and the bedroom was that. And you are the best bedroom and you own me or the Bible decline. All that one. Now, me or Zanasa was working. Now, what me when you me question and one, mamma. Me say, Nana say, pe adware. Enu ntina e bia meba. Obewura tokro ni mu a wo hunu say bia nka wo ho. Enti na wo dware a wo tumi be dware o be kasa wo horo ho yie. Bonsuo gu ho. Naomi. Hello Naomi. Hello. Se kache wo mo wache so mo ko ma no ntum kakra ma me na won teme nka na me bre. Why? I say nunga ma ntum kakra na o customer. Never ask me to. Me say on se wo ka se sabe na na kache o se odi be fa wo di odi be fa krama enye me de so obeka kire ne yere so odi be fa odi be fa krama enye na so e bia na wo huhuru ho ye wonni honi. So what is it na wo dware a wo tu be dware ho wo se huhuru ho ye. What is it? Wo se wo dware a wo tu be ba ho be ka cho se huhuru ho ye. What you read I say a jolly and jolly no ma wo mi change. Ana me ko ta so ba tan no ma wo be and you to have no we be tell me say ni nyale. Naomi enu fa ho san say e bia first wo wo nsia na wo no monsa. Se na na se wutimi buruwa buro. What you know to one. Me. Papa na to one. What you yeah, I think something the olive. No asan what you every day we begin planning. Many yana me ya mano. And so I better not say. Min page arena me you are one. All that one. Naomi what you know. What you are dear. Eti wo no mo nsa me bo. Wo no ma protection no so no mu wi. Naomi. Mama. Me say wo no mo protection e no so no mu wi. What no wale. Dabi unyi me kwashe na no. Naomi tobo. Minumbi. Wo no. Minumbi ya too much. Enye na wo no ma protection fa chance ndu so gu mo no. Naomi. Mama. Enye na wo no ma protection no wa fa wo chance no wa ju so wo abra kura besi ho no. Wa. Eti wo ju so mo chance mu da. Me akola. Me akola na ni etie. Ade ma badam. Me mo damo. Say, me na ga chance pa say. Me tu ni jadi. Say, me ba ko ase to an ko ano. Wanu ko anjimi kata jin so de no. Wa sa. Ye ku aba. Kasi black one. Eti wo nya sa de ni bi da. Never tell one. Na we ya jo so kro bo jo so kata so. Pa na one penny. Wo jo so kata so na wo mi. Na se wo jo so kro bo jo so kata so. Wa ni mguasie so. Na ka jo so kata so aka ada na na che wo mpa so. Ada na ada form. Wa ji wonu na. Enkuntun baby. Ngare nti wo tumi ne wo na. Mama tell me. Adabi ko de me ko do ampa so no. Was from night to me. I can't see him in Tibai to do. Come, Papa. The only idea, and what's I know any frank, a brand Bruni, and go out into a rubber. What's me a rubber to a church here, me any punk, no. Papa Necron. Oh, now me who catch your sister, son, and a bema, the bema, Yajima. Why not a catcher on the semi galley and you will be chayy? One will, and also catch you will be chayy, and also catch and I'm going to make catcher and Mrs. every time, and I'm a catcher and Mrs. Sack. Then I know about that. And
I can't say 9. Getting to 5 years. Now, I the end of what in the now what you are in there than Maa Akos. Now, what only in and the end of what in the and in the car. Bisanama menana bisanama. If you also say me do one at that any. January. January 12th. If you want a minute, be a man and ante a bosom. January, no cousin yet on the what's your cousin? What we do on and this is a park and thing. So, you also got your sister. Now, then I will son, when you want to pay out and take. And your old one. And you call would say, yes, you go back also. And the Akoma and your friend is son or so corner. You son is a that. Well, now, if you're young for a man, if you're fucking tell some non to Janyanka, maybe. Someone who are catching a one, and I remember. What's say? And Suya would be Johnny. It's washing Suya or bet, so what would you be Johnny? And the club room, what is Bama so one no papa them here ni mama tie me me dey ba me am to man ono so dey enya pada say na meka na bi we say we to choose play good to be ho kra sele be bon me say and enyo na aka che na say bodam ni kra ye di no wa say ni jale ya no wa si mi jale ya na nyali ma huru sabe o boa mi si jale na so nyale na bodam ni kra ye di ni dia me next na ya ti bodam ni kra ye di no me kan ni wo betimi ya ne sen ohun ena meka no me say Naomi me kase na na dibi mo but ansa na be ma be bo bibi so a kire ba oba wo ne watena pe oba wo fa wo ba ko wade kokko tu trinsa wo fi so ofa wo no ene honya ko betu trinsa na hoye but ebia say ensa no boro so enti won to me siesie wo ho sade be ma ne pe ensu a wodi dware yesa wokoka wo si de obetumi aya no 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 obesi da ya ba wo ho mane papa no ho ye boni ayefo mi boni ara ya ne se mi na ye dia mane so anyi maye dia no ya ma no Naomi na bro so kwa bro so Naomi me ya wo ha betumi aba mi be du won mama ma ku mi be du won wa ana o ka tem se tia mi no be to na mi ti mate wouldn't bet na dia then so say ati awo bi awo ku kwan de train now be the train do mi me capital no a ye ki tell me am de buy no me di ko be di to Naomi e ho ya beka wase me banana na me ba na kwa beka wase na na se wo shi wi Naomi wo shi wi tira ba juma sa no nya kakadro bia eh we is working na kakadro is not working we is working antitie we na manum bi da betamsa na me ngo me ba ko je Bismarck pra mate na Bismarck kwa 37 years say me na me da me wo ode ya me kaka na wo be wo so wo da bia sa sa me ma bon ho pra da se ada na go mani ma se na wo me hia o na wo me da be na metumi anya o me kura e kura mu me da de hine kura o ba kasa me na wo me da be na metumi anya wa haju ada menya o mama na wo me haju ada me hia me ba cha oba tun aguzane se wa ba no be ma fede
why answer na waba na ka ho nti na mesebra na kwa na me ntoa me de so ye wie na wasa ye ne no etoa ye nkoma twetwe ne so a ye no no ebetoa so papa nana se wo bia bia ono ni de mu obabia bia wo de mu na na tire me di gaga che se bibi wo ho a wo se wo ka asa na wo mi adamu a sa me de no se na me nka kontempo he me ba me na me mo han wie ya me de na pom te se yesu se ye do na wo so nyame ato me ho ye pa ye do ba de ase family remwe da se ebu abusuafo me ma mu nyina aha enchia soronko ena me di free Akwantuo Herbal Clinic asoye ede ebromo Dr. Samuel Nyako echiachia ahwefo ne etiefo nyina obebusa se Akwantuo Herbal Clinic kra ye na hinefo ye ahahanu ayaresa bia eyoye brem odoma komade ba bedua o man Ghana mu a yetu nyarewa kuku damase ema odasani ede ne ho efri nyarewa ensem wohwe Akwantuo Herbal Clinic echira kwan ewa Santemantema ye wo Kumase Asafo Leba wodi wani akire atonsu kwan no so wo yesa de obobipo na enkwanta edikan wo nsabenkum so eho na abahu Akwantuo Herbal Clinic say ye wo sanso na akọ enkanso so ye wo kwahyiman ye ne presby anase basre asafo no na ehwe animu sa pepepe na etie ebi obi person ne Dr. Samuel Nyako etwetwe enkomo remfonsi do da Akwantuo Herbal Clinic ya sabia na no doctor numbers NA 0246 62 85 08 0246 62 85 08 anase 0241 29 66 22 me pacha me se biom 0241 29 66 afi 22 me pacha opusu number si emienu a obenya Dr. Samuel Nyako na one no atwetwe enkomo abusuafo wiase ye ba ye ba no Akwantuo na sede ye nyina ye nim no ye furu ba bi na ba ye ye besa free hanso akọ na sede obi tu kwan ekofa ne pa ba fie no saa so na obi tu kwan na wakọ akonya yade ewo bia wokọ ye no saa na ewiase hanom ete ye ba ha sanke ye ba bebo brashe Nyankopon de anuonya no so be wiase no yade edi nipa ne bi enya wa ha enu nti na Nyankopon ede Dr. Samuel Nyako ababedua asase so se onya Akwantufuo nyina yanbuafo ewo yare afam enu nti awiabre wutie me yade bi edi unya ebia wodie no eye yade aye frɛ se asikyire yade diabetes odofo unwui enso ya sha sie wakɔ abi obi yasie ni nsa obi yasie ni nan obi okɔkete so asikyire yade nti opedwonso saa ansa na ade ache safo ni nyina na ye kamfo Dr. Samuel Nyako Akwantuo Herbal Clinic aya sabia ediama wonmo se wonfo wani nkyere aso ho sede wasikyire no apagya akodru bia no doctor wo ho dro tatahwe a ode ma wanom o sugar level no beba no ma ukokete so a ubetimi ada o ho atwetwe won anase aduane to wonum a anya wode eho no ma yesi bibi atiu ekuru no entimi ngunu ni nyina wodi wani bepie mu ewo Akwantuo Herbal Clinic aso ya Nyankopon nam Dr. Samuel Nyako so ubedi wo ho afrasikyire yade ensem awiabre ebi obi tie mi anase obi hwe me sabre ono no de ye high blood pressure mojabroso odofo pressure di nipa piinya na amasa niema we sei ekoso yesi nipa no onyare o enso okoda ye no wansore odofo ma menka asem bi nkyerɛ yade efre nsem mojabroso ye yade bia ne hu ye papa na se osuso saa yade wosu wo nipadua mu a wani beba ho so no na wonka atiasefo ye ho ewa atiasefo asase so na kyerɛ sɛ wafiri wiase mu hakono no abusuafo saa yade wesei eno so ope ade ma nipa enya pressure pa ewa asase so a de dikan pa no eye high blood pressure mesremo mojabroso yade edi nipa pinya entrauma pressure ni mpagya nkodru pomponso bi ema stroke mfa ne ho nyim ema mfa akoma yade enso mfa ne ho magim ema mfa nsunsunso boni pi emra woni padua no odasani wotia sie mpo a wonsa yemienu onan yemienu a otimi koba mpo ne da sei na kantom se yade beka wato kete so a wonya somfo bia ebia na ode wo yare kete a wobeda so ode atenafie na wonum a yade bo wonum a onni kamafo onni buafo bia no won dimafo na se won buafo na se won hwefo ene Dr. Samuel Nyako a oda Akwantuo Herbal Clinic asoye na no tutu Amerika be hia papa na Nyankopon nam no so ni no tatahwe no ode bi beka amoade ho obi etie me sabre oye bema okokete so a wontimi na yese ne prostate
gland ayekese otimi dwonso bebru sempredu ansa na ade ache mesre sa nipa no se onfa nani nche kontio heba clinic asoye na Dr. Samuel Nyako bemu na dro tatahwe ma wanom mesi prostate gland na ayekese no eba betwetwen ama watimi adwonso kama ama wonso mema yonu mpokura eya atofom no eno nso so asentimi akenya no ho awiabrei ebia bra mama kwa mama yade so na momote nka wo wedie mu saw yade bi twu hwene mu nnuamu ani prusio awiabre obi si apini se kwakunini wo ne mpaso mesra safo no nyina se wonfo wani nkyere akontio herbal clinic ewo kumase asafo leba anase enkran kwasimanya ye ne presbya sorry dan hwe animu hyene nso se ye ye adwuma firi kwasiada edi kosi efiada kwasiada di kosi fiada eda memene dade doctor enya adwuma doctor bekwa akwasom ni nyankopon enu ntime dade akontio ye nya adwuma nemo firi kwasiada anopa no nwotwe kosi anwumra no nan uba akontio herbal clinic yaso e wa ba betu yo hono mo sanso na firi dwada kosi fiada de anopa no nso me kire 7:30 na ayapon anwumra no 5 pm e firi adwada ekosi fiada hyene nsoma me se ye na we sei ene ye de ye adwuma bebio me se memenda akontio herbal clinic enya adwuma eye kwasiada adwada brada ukrada yawada efiada aha sanna ya mabobosu nansia na doctor de ye adwuma de tosonso no doctor ebehome maminsi doctor number no so ebiem emfamam eye 0246 62 62 85 08 0246 62 8508 and I say 0241 29 66 22 upusu number si mienu abenya Dr. Samuel Nyako na na twetwe nkomo awia bre Mr. Dr. Samuel Nyako di no miensa bia badwa so mamemmo ehu dawro enkyira mansan na wonhunu ensankyire ne ahodo a Dr. Samuel Nyako ni noi eye ewodwa so de dikan ya akontio herbal mixture me pa cha akontio herbal mixture ndwuma edinie ebia na ose titio odofo ose ye yarebone papa wan hwe edu ba bia obeka se obi kura na de wakura dro so anasa abaifo na ye osan se edru anadwo dasuom no eho na yafunu yade eka ne ho na hwe se de onipa da se ne yafunu ebufa so na onipa yanche nyache wompamu a no kwasem ne eha adwene papa edro ba kopo ebetimi adi wakagina mu eya akontio herbal mixture me pa cha se dro we se FDA hwehwemu agya tum se edro no eye na odasani bia timi numbi obi bedi adanse bi mama na wanya osa yade no for over 15 years wasimi didi na aduane ne gina mebo na ne boa yere tensa na kakra no nso abeto ne yafunu obeka se de mpane ene ewu wo yafunu ne mu wagye ne ho ba bia ene ne so setia ene tie ene wote ye nka se de awiabre obi ehwe yana se obi tie yen yi ene wokokoto akontio heba mixture ne bi ene ono no ye enhyiranka Israel nyankopon se osa ne tu ye se osa ne mem ye hwira basa ya be ma nyompo na beka eye tatahwe ye kanfum obi bia wo tie ya osa yade eha no wo de ne se ye peptic osa na se wo de ne ye duodenal osa osophageal osa ni nyina osa busuakuo ni nyina se wo ye funu no munku ade a wo dura se se wonom eya akontio ke ebia wo de ne ye typhoid yade eno so akontio herbal mixture no etu typhoid na se ede amaw na malaria fever ne tridie no de yesi ye ka eno de eye kokokura obi tie bia wono so hepatitis yade ne bi woje ne hu ba bia nya onkonkoto akontio herbal mixture ne bi na ononom onu abefre doctor edi hu adanse amwom sampa se so kura ne sombuto kura ene so kura kronkron mesraw akontio herbal mixture aba amobia omamu mfa na nyina ba bia to abibidro bia no ukona wo so pa akontio herbal mixture ne bia to a ye beyi bia ma afima menka award winning medicine no emfama ye fa na akontio co mixture akontio co mixture emra abibidrofo a ye wo man Ghana mu ye nyina ye kubatan edi abasobodi adwumadi egu akwa mu no ne yi kokko nuru ahodo a wo man Ghana mu bebrebe nyina no akontio co mixture energy akontio one na G best cocoa mixture of the year na chesa omamu ha nyina ope cocoa adrop a etimi tu cocoa ase a ya akontio co mixture misra cocoa na fifire woto ano mehemehe eto da bi
kwa dia na ho hanyi poto ho nya asam ketwa wuja na ya na emoja wo mu ho misro no madura fra ne se akwantuo ko miss chanibi obi etie yo oposa na ni te se de oposa to sa no obi so kwan ni mini mu te se akoko a ato aka no no ma ne nkonko pa dura fra se akwantuo ko miss chanibi na ono no ebeyi ko ni nyina firi obi na ne so ni wisi yese ete ene eyasi no ono madura fra se akwantuo ko miss chanibi akwantuo care ne de eyi syphilis ni gono yese esiesie oba mo oba yo oba na esiesie bema so ma bema aye bema no pay ubenya bi wo herbal shop pharmacy shop and over the counter shop bi a etu atese wo man Ghana mu ha nyina kumase akanji mi se ba habdan kwalna dan heba eho nyina ubenya bi se wa heba ewo boase mi se ukọ na boache heba ewo kanshi dragon so a eho nso ubenya bi mpanyine so bana so ankwa odwene so sasa na apeti press kasa tenten we so pam ento amfa doctor numbers ni ntu jadi etwa to na woni doctor twetwe nkomo ya mo ya de so akompon ho adanse ne de nyame ya aduma next week se mi ya kwana me ba me se that di ho adanse akira mansam Dr. Samuel Jakun wabapa. Doctor numbers ni 0246 62 85 08 0246 62 85 08 and 0241 29 66 22 0241 29 66 22 phone numbers mi no abenya Dr. Samuel Nyako nyame ensha papa mi nua be mafiri akwantu heba na eba ya hi Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam jumade no a na waso egusu asabre utie no na enra ene de etomo enim se ene ye final day efa ye nua be ma Francis ene na yura kosu Nyako ho se de etie bia no ene ewose present sika no edema wonom ni nyina ene se de ewose ye lab test ahodo ye ewose ye nyina da ni nyina no ya ye akase be ya akosua operation nyame ya atomo a eye ebenadai na ene etwa to yi na ye share list ya akosua ko hospital odi abreye no a se na eya agurubi ena yedie enibre has come papa minu ya wutie me ya wo hwem wo ba bibia wo yo bia ya ka che yes ye ho se yen abamubuo no ebi eni ya fem ya ka se ye be hwe akoduro no yokoduro honhom no egusua na ebegusua ebefri wo enemme wadawroma enra mo anamo send sika na entumi emma ni nyina no yesra wo emfa entu kotokuo mu so wa brochiri so wo hene maka che se sika no emma kese eba kese a enka yemre e banka kranka 2010 5 ebukura 50 pesos nyina etumi ba ane ni nyina etumi ba na nso ye boaboa no intimi sro enra wo sande ye na ama ene sa sande bi emaye na de aduru no ato enibre pa ekuya eto enibre has come and ye de me list from hospital ye de abreme eno kwa ye oba ne de no be ma ne de no emai oba ne de no da make ho asemintie na me ba adwuma ma ye din za papa kra be dia dance so oba wo ka say man ka bi mebo a na meti ho din za a dwendwene e na atome so nenso minim say said ye tie bia no enen kwawie ye no anase nantu amu akwesi dwuada ne de na che said de mo beboa me akoduru no na motumi aboa me akoduru me fa ho ni obi beka de ye kan say ye genkwa numbers no e ye 0599 305202 mobile money numbers na mesremo madawroma mondome na ene munuaba mejina kono 0599 305202 0599 305202 0245 301462 0245 301462 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 chro numbers ni na go 0245 301462 0245 301462 and 0599 814-926 enrada ya yesan ye no adanse a obi de baye onua echenkure adanse a obi de brami a me record ye no echenkure me wa adanse die kese me di na emom no
this month ya be 1 week asisen me ko adwuma na mapon mafa bus abedru train station na me fro bus amede ko fi eti bus ni si ho na me wuram na driver na say disable ni bi si fo nti opese me si na nka osi wi a afei me pia ko gina bus na nim hode mu ya ne say driver na push button na ramp na waka ni mu no eba na nyame ya anwanwade asa obi aheda asomu atweme asinchen say ade anka bo me a kamandi form a anka mewu kamani mu nyina abesey a anhwa kami hunu wiase bio na me de akwa wieye na adoye ti ebra me hwe ye Akoma no a me hunu oba no okunu se omo yare no ena ka ma Akoma se mebua etumi nim se nyame na ayi me afiri mu ti me pamocho bebre mommo ema obia ntie bi na obia hunu se adoye de ye sa adoye no sa we adoye na wanya ho emfaso amfiri so a ebeka wo ma ebeka wonana no ne wonana nkanso no mo nti adoye de eye medamo ase nyame nka wo chia obia asema me wonso wonya wadoye so mfaso na wanfa ensie yen na wode aba enra yekenkan bible fa bebre kire wa ekire adoye enti menua ene yeguso na mese minim say eda no kwa bie ye no de me list no ene kura me no ena yede ama me no list ten ena sika no a yebehia no ebo eto eno ye oba ne de be ma no e de mai eba ya na mese ne na nakua enemy team ni ene be yedwe said ye be tie be yedwe nti mesro enra wo sende na ma mesro sende brand na said I needed to do something me here some de ebeboa wono 0599 305 202 0599 305 202 0599 305 202 0245 301462 0245 301462 and that's 0599 814 926 0599 814 926 edino eye Mary Akosua ade me twa wo sesia me pacho forward ebra yemabo no ne fanka ho na fe yenye final presentation no na bibia enkoto me twa me ho aba amwakohene na wunni ahotedi bia medin ahotedi no ye fra me John me wa fast mu nyina ofa John oh to ahotedi no ofa John ba wudi anka se shada medin ali amwakohene ye de meto paninti no omo fra me amwakohene na amwakohene edin mu odupa na amwakohene firi hene me ba show anti me firi kumawu besoro besoro awiai nana amwakohene agi na adwatimo no nanemu a o bayire sebenta nana mebua anyasam ketua eti nana amwakohene awiai mahwefo de matiefo yina se wura nkasa eni etie wo bibi mu fifi mu faye wura se mfimfini ne soro yenti asem na se ante ayasem bi ma asem nyina ne se eya unia bema mi free masien control na mituo mi free meli mesi bokena mesi benin mesi nigeria sa na maye sa fere mi kotena libya libya ha kotena wa nka mi ko italy ene ye bo me edem betu fie edem ba na adwuma mu nya bibia nya sika ni ho epu na mepam adwadifo yi ade sen ya ha no na mde nam kuma se abonten asa e wo ha na nya customers bia o mso tu bi ma me ediye na me sika 120 million me so me bra pani age plot with them krom kuma be soro ho wa film plot no ya media na sam kotena so etimi de ko boss sen e ko ya sport esi dan ba ko kan ho na jamtimu me kotena na adwuma no me pam nema me pam nti me sa atwa ade no me nyam ho twabe edi na sam nyam ho kani eti emia bi nso kasa de ne yamo sa na mo mali na me ba ye krom kuma be soro ho na mka se ka me pe oba bia ware akomali
ti madam fa me nam ye friend Edwe Champon Edwe Champon so when yakobare mo fa se na womi Edwe Champon ma no wo fa se na womi se kwa no ona di na womi e ma me say na womi de ha me no na che se sabe na womi ye sujani sabe no sujani wa wo ba ko oni kunu eti yakoka wa mpene eti mi ja ko makwantu so ene sam de betena hai na me be bia no sport no ono so me po ba ware ono so ne ba ho na womi no ne ba ho Nyanko pa hyehyɛ ya anti de anti ame ware no ani o dia me dwi yam se ani akola we de ji se nyanko pon se ye dey me dia ne ja me ne kan eti ohu me ne ba se na akotwe na oka kire me se yanko papa oka kire me se otikumase nso na da banse aso eti ni fe wura no tu no eni nti no odwane abehebe ye kuro mu besoro ho no da bia ma me ne friends o me ni niama no mfa ne da ma hai anam se ne ye se ri ne se lo wa kofa ba o se an ne okofa ba ne ye tena okofa ba e mama ne dan ba ko de ne niama gum me ne ye adwuma se suban ya wa yi na di a wo de ya me ne de mi hu de meka ante kire me han suban ba ko wo mu osare no adware no pa anyum na oyakoda onware yekodu won so oseme mfa no nam se da bi oseme ne chachire na oseme mfa no ene ye nam se da bi mi papa panimu kura medware ele nti na wonware o se bodani kura yedi no anti wo po opa chese koda onware no se mo koda mi mfa no totobi no anka mi nye nam se da bi nam so nsem bebre oso wo kase wo nware won ko nware a wo se de oso nware na de an ana bodani kura yedi no na na umisa so wabodam se na mbisa se bodani na di bodani mi nso nya bodani ende no wabodam won ko pe bodani mani salam ka kire no ando osari adiane banku wo so ka banku ma wa ntimi ni aye peche Jumanya nam se be ventures sense yanka chamo se wonu ye dwumaku a wonu mo komase asante mantema na sales promotion and marketing na womo de hu dwuma papa no nti mane memma momrai na wonu ma mo adwumanya de hia no se wanya mfihia edunwotwe ekọ ba bia beda no womo ankasa behwe ama ba bia adanti se ufra chichi na eba komase ha wonu ba ma ba bia da bia da bonus so ene womo de ka ho pa de ama bosomi akatwa no se ya bafu ba bia wo beda ene ka sika nyina da eye wonu masem nti so wane je ho pa sa wonya adwuma bi ye dia ene efra BA Ventures was 0554815911 0554815911 0598921817 0598921817 ofra padwuma kwei wano abaje so na Bell Park eso abadwama so na wamu nwumade nde nya semeswa ye ni wamu dada wamu na de Bella kwa abadwama so na nedie wamu akofa Bell Park niam bebre ade aba T-Rose ani tissues ahodo no a wamu de aba adwama so T-Rose papa bi ani owura washum wie na ye ho ye ewie na de siesie ho eye kama pa saa so ana kitchen towel no so a wamu de aba no ya de dwuma ewe ye jade dining table no so ne de si wa hoho ne didi a wamu matiti bi de pep wamu sa fanfan na de ma wamu kitchen towel no eda so de se obetimi apepa ede akenso achimom na wasan ede dwuma biem enye de akenso na titini biem afei paper tissue na ede hie botomo no so ebiaba no nte na de handkerchief ni nyina ye ja yuso eno a ene Bell Park one paper tissue na wamu de aba no awofo de bi be kwanwuma so na afei ye de bi atonkwada ne bag mom na wamu ede akoskum mamenka wo se opese otubi etone a eho kwan ewo hom 055114 4400 0551144400 frepe empanifo ebeje oshom na sankofa natural spices enso ye spices asese de oman Ghana chef fo ni nyina se no ana ye kama nam se aduane bia wo ye bia se jollof stew fish enkwan chicken beef chese enkwan be na peso wo yom ana aduane be na wo no spices abedi enkofa how bia emre wonom ye fra no sankofa natural spices yankase prekese suruisa formisa ketenkete kakadronom ana feso kura garlic na wo mo dia ye mfrafra wa bia nim eno ti spices na ye didi bebrebe ye kofa hypertension eni mo jabro so ebre ne yento ni nyina ngom
na yɛmfa sankofa natural spices enye aduane yɛbɛtemu de na afa yɛsan so enye mo ahoden didi yie pa abra bia da ba yɛ aduane no ɛyɛ sankofa natural spices 0555 603 143 0555 603 143 ni what scientific clinic and diagnostic services doctor no awhwe asiesie penis no na awasiesie awode no ne mra ne ne yɛbɔ ne sa no ne din ade doctor ni mo abapie mo ɛwɔ manga na hayi atwede mpom ɛna ɔde na kyerɛ sɛ wie ebre mu ɛma no anyinsen no ɛne awɔ ho ayɛ den ɛde ama mo no bɛhwɛ na wasiesie wa awode no kama na nso anigye ayɛ wode afe bɛma wotade no ma yɛ mra petre sam petre yo anasa wode ande wotade no kane no nka wo site no ɛne na ke modu pa na ke yiriba na nso ɛne ne mu sa yɛ de ntifon ya ne gu so ɛfon ya doctor bɛhwɛ no wasiesie bibia kama ɛde ama wo kumase ɔwɔ atonsu Monaco junction wɔne adanse rural bank ɛne de animhwɛ ɛnkran wɔse yɛnka nkyɛ wo sɛ wɔba bɛpie mu paa ya wo da bia ɛde kɔpɛ memene dam doctor ni mo ɛwɔ nkran enti hwehwɛ da kyerɛ kwan ɛwɔ Kwame Nkrumah circle Fotorama baabi a Girl filling station ɛwɔ no wɔne NS chemist ɛne de animhwɛ wo wɔ nkran na wo kɔ a dinka frɛ doctor ansa ɛna wakɔkyɛ ne nso sɛ yɛwɔ dam ɛde kɔpɛ memene da bia ɛna doctor no wɔwɔ nkran a wɔdi dwuma 024408 7687 027908 7687 Eve Labour Party so ba ma bata nyina ye guy ma penfo mesese ogwa hobo so ebekwa wo so a party a wode kwa hwe hunu Saudi Eve Labour Party ebekọ enam sa wo na kire no ye de siesie hu a wa ye rese kama ebeboa so pa ama chese party ahodo ni bi wo hono mu a ene ode hye hu anam frafra we wo monti infection se ye bebre ha wotre ni ade na chese eye we de ye kama ya bibia eye motron wo de siesie hu anu aye rese kama ne bon so edafom eno te kuma se wo panatufo bo mu a 0550 0990 0302224843 amantama hodo aka no yebefre 0244310620 Alaska Star Enterprise ese beje wallpaper kama ene stickers ahodo fakosiesie ofie na sa wohia original curtains bars anase bed sheets blank curtains airport chemicals and waterproof chemicals stickers ahodo ni nyina so Alaska Star Enterprise ene TV no strip light ye de bo achentu bon sampa TV ni bo hono ma ne dem ayi safe FM ni nyina da aboomre mu yenye benya bi ewo Alaska Star Enterprise na tufo so enhye no som samu nyina so enhye kama ede ama so wo store nkwa de a ya bra ne chene betu bi egum eton Kumase Edu Mrs Anoche Plaza wo ben Prudential Bank na enche ho apɛ 0554114878 0268 419596 Dr. Mafu Fertility Herbal Center awo papanie Kumasi atonsu esra so ate bisaba se ye kwa kwaje awadro kama emane meme nyina wo hwan den e de ama mone nyina ye monan ne afia ni nchemo e wa doctor no enchen wo ye fertility specialist eno tie ba ne sa wo ho sensem kwa de awontomfom shane nso an sa wo akwada bi wo fia wa chare nante anasa nimpom emre so a kwa na doctor ema wadro na fadwade akwada no afa opemfo bi a wonyi se no afa bi dada doctor se wo de anya hwe bra na baji no na fadwade sadia baya ebra no so ya wo kwa wo no so a na chese wo to ne se kosua wo ye bema na low sperm count egu ani wase a awo papa se bra no wonhwe na mema yo enimum 0244 411099 0277 741618 quick credit investment afi we wo bia ba ya adwuma sa wa anya adwuma de ne wo danta wasene ma wonam sa ne de wo bia ya adwuma na yankoka ye secret nkyere wo bia biem na menimi kunu na de ben na de be de bi na de nya ho enke ye secret nkyere wo bia biem no asa wo hye wo dem ko da cool lie na wa fa phone number me de betu dwa no afrem quick credit ebeje wo so na afi wa ma besia na de bia adwuma wa adwuma no so egu a wo pesika de hye ma wo pesika de kwakwa so wo pesika de atua school fees rent no ne ade no quick credit investment besia ehunjo obasa ma bretente na de atua ensi ho so kakra bi na wo mo ede ka ho chane nsoan se wo mo besia wontintan fidie no so eno a eno Ghana card 0302200390 0596920833 nana ye bi ese braguna saman bambo pa de we ebremu me ne onyina wo bia ehia bi eti wo de na adwuma na wo mu no kwaje bambo na chese bibia nkoye emfama edwa na wo die no kwa na kwaje bambo na edwa de enkoye ya de bia kora nkoro ho na mu ya
yade nipadua mu yade na se honhom mu yade no nana ye bi na kachi eduabo anase no me ena da wabrabo so wankasa kwantuo ho nsam bi eda wani so no wosika nyina wapia ade ye nkratasam na eso kwamba ze bia ni abounce wana na ye bi si brai na wohwehwe niema mu kama enfama 0243134535 0557667510 Yami inshallah papa afe yanko na yene mabra enko nkodi enkomo ewo health alert neneke Dr. Kiki osidi ebe yanko Maa Akos medase ewie ebusia ye be fa fidikese yi so na fe yame ni na ye ho aha enkomo twitwi efri health alert clinic eho na ewie ye de ebramu se ye babetena se ewo sa ebremu dia na chese enkomo a efa ya pomuden ho ene brama ho kwan se yemfa emesomo de bia se menya kunya ebetena ha mensam ne de eye ba kope mini bia mede ka ho ni na ne se ebrebi ba na ye di nkomo e de afa pomuden ho adawroma emaye hunye wahi empentam enchimem fidie no emfemfiri ha esanse ye ken na bi ene na wo de no ubenya anu ye enu nti sa kwanya ba na yedi nkomode afia pomuden ho a no abomodin a etie bi e de amayen se amo wo kura ebetimi aboa wunua bi anase odofo bi eto de bi a obi se enam asomasi so ana obentin so ena mete sa enkomo ya meba ye nti wo so betimi ayese nipa no a ebenam wo so ama obi eho atono ewo yade a ofemu entempa so health alert ye babetena hanom ye di kan e de ye numbers a ye didi dwuma no eto atiefo anim ansampo ne abo e de ewremu ewo ye nkomo twitwi mu nti Maa Akos adaroma abeboa me ne ye numbers a ye didi dwuma ewo yaso ye no yabo e de ache atiefo 0242 51 88 93 0242 51 88 65 enu nti ye bo ewrem na afi ya twetwe ye nkomo no last week na ye di nkomo e de afa ulcer ho ye hunu se ulcer akoye kuro eto ye funumu wo minimu anasa wo ye mu ade mu ye hunu se ulcer na ye ka ho asem sa no egumu bebre ye se peptic ulcer eka ho bi stomach ulcer eka ho bi na woche ba ko na etwa mu no ye kan ho asem e na last week nso so ye kan stomach ulcer e ho asem yade mienu a e wo health alert aso ye no yaje ho abasobode sese bepie mu ho a yade nka ye ni na yetumi ye na emom mienu we ya ye de esi ho no no de kire se omfa ma ensan fanko ye betu ase e de ama ho ato e no ulcer no edikan e na afa de friend is sexually transmitted diseases enemu nsan yade no eno so kasa yade a yetu ase e we yaso ye ho enti ulcer de ne de de akogu ene de ye ka ho asem eye enemu nsan yade na ye ka enemu nsan yade obi bebisa se enemu nsan yade no kra no eye den yetimi ka ne se eye STIs na no na kwa ye sexually transmitted infection and also say STDs eno no ye sexually transmitted diseases na we ni na no eye ohawa eba se oba ene bema ehyiemu ewo enemu a ebi ewo oba ho na ebi wo bema ho ne sa afanu ni na ne se koba ne se wo mu mienu na o mahyiemu ewo enemu no se bambo bia ankoso a eno ene ya na ekofa sa yade no eba eno ti risk factors a wo ebeda di ama wa hu ne se de esi keka kwane de kamia ye se enemu nsan yade no minya enya bi de di kan ye se woni obi ehyiemu ewo enemu na enana amokoda ye ne se bi ma mo ho ban enkrofo condom yi mo ampa bi anhye won susu asa eduru be ma ni pika se bi ushi ni agi sa gi hye bem na nke we se wo tu free metiefo emfa nche no wo hwe ya e ma ne digumu na se be ma no sa yade a ye frɛ se enemu nsan yade no ebi aba ne nipadua ma wo oba na wo da ho a wo gie no utimi enya bi eno nti enna ye da na ye mo ye ho ban no eno ne kokofa sa enemu nsan yade no bi eba se be ma no ewo bi enko ade a ananso se ye ne enipa eboro baako ehyiemu ewo enemu wobi empena no ya wom akwasi wom kwaku wom ho ahwani ewom kire se woni di faako mepa cho se wo ye oba na wutie me awie na wonhyeda enni bema baako a woni ni hyiemu ewo nemu a na wa cheke wabrabo mu ahwe wo husu ye esanse se bre bi ba na sa yade yi bi se eba woni padua mu a esanse wankasa no wonhyeda nya sure se we di ebetimi aye kofi we betimi aye yaw we betimi aye frifa no anhwa na edi aye enu nti yetufu se wo ye oba na wa pe baako bi sebi nyansa kakra ewo ni tirim na ne natena na se
ekoba ne se bere bi so na mu hye mu e wonamu a se yade yi bi eba entempa wonim ba bia efri na wakọ honom na nsem kaye no makọ akọka e wo honom kama afei so se ye hye obi ene nada ye hye obi ene nada esanse se nipa na ye hye no ene nada no enye ono akasa epemu a wagya ya ma se obi ne nye saade no na nipa no so a wo hye no ene nada no ommo ne ho ban ni nti no se koba ne se saa yade yi bi e wo ne ho a obetimi enya bi na yade ben e na etai esan yen e wo ena ye ne emema ehyiamu gonorrhea eka ho bi syphilis enso so eka ho bi mienu wei nina no se wonya bia na wone oba na bema ehyiamu na se wa mo wo ho ban a e yade se enemu nsan yade na ye ka no wo betimi enya bi ene na kwan ben so e na se ehyiamu e wo enemu a saa yade no etimi eba nipadua mu de di kan ye se etimi fa mogya mu afei so Bema no ni hunsu a eba abonten no ebetimi afirimu e de aba ena emma so ye ba na ye ne mema no ehyiemu e wo mpam na afa ye ni age yen ho no sekoba ne se yade a ye friend se gonorrhea anasa syphilis ni bi e wo oba ne so na wone bema no ehia no omamo mo ho ban a eno so obetimi enya bi e de afiri honom ensunsan so ban e na beda die ama me hunu se sa enemu nsan yade no ana menua ba bia wutie menua ba ma bia tie me wo behunu se sa enemu nsan yade no ebi eya enya enti ema ne de no wo behunu se ensuo bi afiase egugu nkakra wo de wo ye oba wonim se de woni padua no esitie ena sabi wa himfie ho no wonim se de eho enka esi etie ahimfie na nkasa no wo mo ya de e wo apomudin famu akiremu se e we se enka efri ho eba no sabi etimi ebonti se jene anase etu hwa eti se jene enti sa wodie no enye jene ni die ni bi na akwaye no ho asemomoni totobi fish ne ade amenu aba mpacho e we se wutimi cheki ehunu se enfumso bi anase timachie bi eya e de aba wahimfie ho enti ntempa na wape eho asem aka enti ensu a enka wom etai egugu ana kire se enemu nsan ye de no wonya enya bi afei se woko akwa jonso ase wo ba se bema se ne mebetena he na jonso korako no enso fom wo bre pan san na wetimi ajonso a hunu sa agro bi na anu wo kodi ye no ehu sunsanso eba afei wakohye kuma na na se mema no monsomo mema no ho no wo behunu se ensansan kitinkiti bi na efiase egu aya ne enim se enyin ba ho na se wiyi edi free ho a na ya na de sa ensanwan kitinkiti no eba na we de enyin go so na enso so se tirere sa ensansan yi ayere ne ho a eyi ni ti eba wa bra umfa blade anase bibia enko ho afei ema ne de no yakohye kuma ni mu no wo behunu sa se moja sufin bi enkitenkite eyi ni ti eba menua ba me pa cho no wape ho asem e de aka afei wakohye kuma se bema bema anase oba ho etimi keka wa sa enkeka we na eba no ano edempa 1 minute bia wonsa hye hono mo a wutiti ekuro kakra enso so eba hono mo a ni na eye de eba okokose enemu nsan yade no wonya enya bi na ye kan eye den a ye bepe baabi akwa sa yade eno nti na awie ye kan for health alert e de amount clinic we de ye di kan aka se eye enubina nuta ene ahahan ene ye didi edwuma e wo ho ye de ye se wo ba de asem a waka se ye di ahahan na afei ye di aduaba ne ye de na ahahan no asa yade no sa pepepe e na ye e wo yaso ye enti yade amaboso yi e wa hai afei de ya kan bi emre bi se wonsa ene wonan eta eye titiri stroke yade no wanya bi diabetes kakra e kan woni padua ho ampa cho me ma me dofo papa bi a wutie me entempa no aba behunu yen e wo health alert clinic na afei ye de enhenhan account na wonso woni padua no etimi agina brane ade ba ko aganafo enye ho ade ne se make say wase ma bna yade minimu bia ene enemu nsan yade kura o kan me mpana kura me ni bi na me ne na kwa kwahyia enyemu yade me pa cho wote saa na yade ye di kan abobosu ni na no uni bia ano no enha adwen se obekọ hospital honom yade bi wo honom a eba esunsunsanso mpo wuhunu ne wahunu se yade bi eba nipadua mu na emom se wo ye obi a wo nanta ye ntientia e wo ayade sabia ekohwehwe nipadua ni mu a ebia na se yade bi ahinta wa entempa wo mo ni mu de no ebedi kan ayi wasutire se de be ya wo beda wo so na yade no entimi ama baabi a wo hwehwen a wo behunu yen ene didi so yi medina fo mu hia yen e wo medina
Medina Post Office ɛhɔ ɛna mobɛhunu yɛwɔ First Atlantic Bank no n'akyi ɛpɛ ɛna yɛwɔ ahyɛnmanfoɔ nso so yɛ ne Queen's Hotel ɛna edi animuhwɛ kasoafoɔ ɛnhyehyɛ yɛn ɛwɔ kaswa main MTN office na ɛwɔ ɛkwan no ho ɛpɛ no ɛhɔ ɛna wobɛhu yɛn pokuasefoɔ ɛhyehyɛ yɛn ɛwɔ pokuase junction ɛhɔ nso so wobɛhu yɛn wɔ hɔ Gulf filling station no yɛne no ɛna ɛhyɛ wɔ a woba bibia ɛbɛyɛ kama takrade ɛnso so ɛyɛ takrade Chapel Hill ɛhɔ nso wobɛtumi ɛhu yɛn wɔ hɔ doctor say course no deɛ mo yɛ adeɛ ɛba ɛna mo bisa Dr. Kumase ne nyinaa no yɛgu so a yɛdi ho dwuma nyame yɛ adom abrepɛ mu kumasefoɔ mo so mu benya modie na kyese mu ne doctor edi nkomo e wa ha nti Maa Akos ye numbers ni biem na ma sorry so amade wo ho atwa so 0242 51 88 93 0242 51 88 65 nti health alert clinic ye nkomo kakra ye betwetwen ye efa ya pomudin ho ye di si ha nyame ya adoma dasane ye besa ahia nyame enhira wo papa pa ye nuaba Mabra and I yet kana haya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadie no noa and I was so egusuada mutie no Pastor Julius monya adwama yentem na fiada de ya na ebre eni ya fa kra I say aholo mu de just say mo lesson ya de abramo no akosenya akon hospital building ala na mo tie no agoda for yegusumesi enra wo send and I say we near comedies na near sir edru de mu adan ato apenten edru de mu adan enti enra so me to ye nti na network no na ano eden papa enti ye kase obi enra bia na wo send bia na emme bia no yes yes Bill down in your bill. Monday or Tuesday, and Crabia, which me will be an old Sandy Bibiana and maybe network, and function bottom dear can war, your pussy war. Na ema o try say wo be send no me pacho ene koswana ebia na bibi te kira eba ebia na bibi so kire ya eno eba 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 30 14 62 0245 30 14 62 mobile money numbers no di no ye Mary Akosua Ade ye de boa obey ene be me Tuesday okoye no operation no ene ye pese ye handing over edema no nti ede ben ena wo ye ede support na wo de aka ho na afi ye ni so ade hunu no atumi awie perio ede amaye Pastor Julius mama that's it we are born bede akoye operation kojujo obese hunu bi na de efu o ye bese hunu bi mo na wa ye fe ohun na utum hun se ni nipadua ni emu ye o se se de ohun ni nipadua ma emu ye kaya de yi o asemo wafwenna ni nipadua mase omo go so mo sene ye da o mase pa na se ye je akope kenkran ye je akra bi enso ma na akokrai ne de amaye kura na no bon komo na te no kanasem ya bro ameno tese kwadu a oboni nyina no on se
akobo bra ni bia 1990 matutu sa from kokoko Nigeria no sa business twam kwa bijan otaze ko Senegal ti omo ko ne namu so omo ko banyama na o so omo ni omo mana na jomo ji omo ni asa da banya otupa no krobi obedusu bia o yere ho krobi obedusu bia onya bi de na de je so omo da na adwo ba ko omo anka ba so omo tabu omo na papa akwadu a obo nyina no me de ka me pese abaya beba na ye ne ntrase eleboa ho no a because say you see ka say o mpa dware wa akura nso ugina fun so ka metimi dware no abegine mani maka jem say ade wa wo ye bonsu egu ho say wa ase wa ase na say bibi wo wa enkoye sa de wo na ekru ya mama bebre life ase no ma hwe ade no ebon ye say ye nkase bon wa no aduane nya be ye say nka nkyere nse nya de na me ware me na me ka kyere nse maame wo ye aduane na nya da me meka kyere wo kyere say wo responsibility say obesu aduane ye wo maame ho enya me e say wo tire ye kwa na me be ka obu se befu ene hwe aduane kwa me nanni me na anya da oba na me horo me nse na nsu no ta na si ho wo be fa so obe kye awie so obe den yo say ye nka nkyere mo de a ne obi anka ma me de no say ya ka kyere wo say sabi mpredua so wase bon. First question, a bow and a mount. Say bow dear only for a mount dear friend and a bench. The dear cans and uncle Jana. Now bow dear no say bra, whatever ask what can't tell me any we need to be a woman. No what so no ye but when you are the boss and can't do this saying oh I don't know how journal oh it's my master God no what body the bring up a dear the bruno fa hu die ho ene ebro asese wo bro no ni ade omra ni nyina na ma ni ntimi good nti oni omra ma se ne oba ye wa habi nti ahade o dimi mo no ni nyina ensi nkomia ni yie ento nya sa kwadu ode bon de se onso no agina fon so wa nguase ode gimi wa nguase ana sa so de beko se de wo ye no wa no sa na beko because ensema o brusu nyina ma emu bebre wo so gira so sa jetu mu emu bebre wo gira fon so agya to mu ntino se na ayese papa ne nsem o kan no kure na ya se o be ka ko fa bad na betra fi onuma duane no a onuma duane ase pacha oye we nkoye na no wudi ne se wudi abayare na se wudi atena se wudi apenkwa na se wudi apewuo ti ma mesre no omra na ye ne nyina nsi nkonwa na emo na papa nso o pa yi dodo ha na se we nyina anu no jijiji na tena se me ko 3 rounds so for situa no no jijiji na 3 rounds na 3 rounds and also wanu so otua wo ba so wo bowi na se 3 rounds na also na se 3 rounds na also 3 rounds there na wo hold the na sa kaka de almost 3 rounds na also na wo koda be ma hold the whole Maa Akos nyano na mo de masoro monye ma se 3 rounds ya na nyama na mo ni prepare na ana ma so twem o se ma so twem 3 rounds na ba bia na me di no ho ya na se o prepare sa prepare the Ghana for me ma mo pesa de no ya na ye biem wo bo wa se o titi ye hu ye o titi woto no titi woto mu ye romantic chato Ghana for me class for Maa Akos enim kanipa wasle ne kon Bible say be pofri mu a ano ne yaduru ade a eha ye oman mu nyina ano no yesi emayanka ade no wo ho na ye ka no o se nka na me bisa wo ne hwan na eba abrabo no wo ne hwan na eba abrabo no hwan na ane ne te dem ho no o se wo ye fin sisa ne o ma ne yie ensu awudi ko dare oba ensa sebika ho na huhuru ho yie fa wonse wurawura ho e ma no bi wo ho ese se ye de omuko bo nsuom ne ye bomu de de fim e ma ni huru ma ni o e ma ni bebre hu na ma ni oh the anyoma e free ho ba no enko yie oba bi se won fa ne nsa kura nwura na ha emu da onfa ne nsa ogina ho no de abom popopopopo woko ona ekro no wonim ha wa yesidi ye nsa kura wurawura ho siesie ho kama
na nipa na wona ne tie no so wuntie na asema hwan na wukotie no na owie na won se beka Maa Akos na omi aha oje so obeka wo se abodamfo ma o se se bo a ka wontimi nya no ai me kaye wo se na omi eho no kro kaye ai me kaye na wo se me ebon na ma ha mu bon na wo sa ba bia wo de wo kototo bodam ni ba kra ye fa no ade wabodam e ma na e bia bodam ana mon kam ye ntie se mo bodam dia ene mo ndrese te se omo na ye hunu nse mo bodam na bia motuam ye ma na nsu bi kra ba ha ye hwe wo mo motuam kra eye bomb obi betra weni mu a obi wie na wurade Yesu ebia pampamu ye spray ha nyina ye ka no kura bi kire ma bia omo nte ase ye momfa edi asem kura ba nie munti a woni hwene anti obi a otwam wo ho ono so ni hwene last time metika mu won sente na me se furo bi tiri mu ba ye eho nyina ye bom adam frama ne fose ya na ewura wo hwinim be da fra ya nyare echi se wo se wo boa me de Maa Akos ba bia duru no ayehu abusuya na wo mote wo hwe wo mienu nsa no ade be chi na ba abusuya na wo mote ho no tena ho na nse ye ka kunkum asem wo ya na de kunkum ne ba oba ne ti ho na mo hwe no na wo te ho no we bo we eni so ama ne si etu we so so de that thing ti mo ba kutirim na we mu hwia mo de mo ntena ho mo na ye mobusua mo ntena na ba kunkum ba ko ye baba be ye report ye de baba be ye news mesra mo akoma ya fam ye ho ye be na one day hey mudi echem eso wo ma minsia wo mansia owo mansia na mo hwe saa na mo hwe wo mo e na krom ho ono so buru ba na na ye manije nti abusua no mo hwe na mo nkasa asem wei enti ase anya adwuma obi ankope ne ba bi ntina na aware ye enye kaba style onu a wonsia no kofa no enti obetumi akobo ne bra ama de be ya yeye esini ewuo. Okay, evangelist amen yentu fa nkoma yem nu aba Mavis Kwanza happy birthday. I'm for senior high school ohwe pa na ene na oda awrade enhira we no Mavis na mo akoma pa wo de be kire nkola ya de na yenhira amen papa bi na wo konfanochi those days say etiefo be kai o hospital ahomachi o hospital enumre na o chiche sokodua pa papa titi from papa koku asante no oba umpa ho a no obegina umpa da ye bodon ye kasem enko wasum da ye bodon ye kasem enko wasum ada yale beba ada owo beba afa na wo hwehwe wo nyame no mo sokodua agere no okọ sa da ye bodon ye kasem akoma fam akoma mu nsem ye tufo ye tu mafo ye tu ememafo ye tu awarefofo edu ba bia na tiefo bi se en nsem we de ensesem ka en wi abo en de ene o mo ne ye o zanya chom no ne ana ba bufu no wo nsem a wo ka no kokko ayi efie kire obi no enche de ye kire nipa de onye na brabo na wo nipa etie ye nipa se ye kire wo mo ade a ye beboa wo obi dodo na ntime no de hye mi nkran se dodo na efam aba ene ane hye mi aboa wo mo so hunu nya atwem dodo hypocrite ekum nipa ade no no won ka ba wo ka go besa mama ye nua bai owo asem so be yi ne ho ano ye be serew jaram ko boma busu afama ne nam ko bo yama obi na egu anim ase o asante kasa ase wakonya boase wata yenyina chi woni akura na da woni na sɔre woni na dware woni so ni na dware so de na wo ka wo dware obegina wo hwe nsu odi dware no aka kira wo se nsu obigu ai na obi ye be sraw bra be yiwa no na wiase nyina nte fi se de papa yi ka me wadam na eye maso mi na on de wi a wosi kanu no so na
Chese what serious. Onu say ade etete. Bema we pia wonti abekasa asem we. Na afro Onsa. O mekanda papa nso onso o mekanda. Okay. Ye be sere na omi brabe yiwa no. Okay. Na nya nhira. Na oluma so ye be sere ba bi otifi adui. Jawa ho de ne kakra na o be che. O be che. Jawa ho de ne kakra tua ne ekoso atua. Na mema na anim tua no so mema o maba. Na wa kire o mu se de esi tua. Na afei niema nyina ye kama. Na jawa ho de ne kakra. Tresam ne se enfo ahoden mamma bebre. Okay. Jo ahoden kakra ne fa boa onananom. Na tua ne be mamma na ba. No akire o mutua. Papa jai no mu do say ya no mu feelings ba. Papa oti ha 3 rounds. Ka say ne kra o ba ko ha no. Enti 336. Papa ehun edin. Ya se. Na mama he be man pewa ukra nkransia. Say odi kan pel that time now wo baba ko no one no. Wakonama kwa wuses make us say menka so bia papa nko minim se de esitie de banye ye na wo sa baaye na mama waje ompewa enkransia se so obi ndo wa enkransia de minim be makranko be na enfie nan mama bibi wo ho na enye na nka wukunu ka we kra ye dem asem anka enye bone etide ntina wo se wutu sa chick ne ma no se bodam ni kra ye fa no enti maame wo ka se na chese wan kasa no wa bodam enti wan fa wo sa na adware oba be se de adware de me hu ye enkra adware me bo hima anopa wie adwuma kwa di nso ma na obedware na wo maame penny 41 years de be nko na enti eno no onka se bon no onka den ebia wanka no yie de but na yire no enti obetimi aka no wa maha na be kan yo wo kan no de mienu asem na chika otuma ne de ene ne bra na di so odebo na mama we no oba na obunyo omoko we ye ntokwa enye bro se we bo ne omoko because papa fight papa ne bo no so bo no enti me de me mesre mama wo so ogu wani ma se wo se papa nso ye wi man ono so onu mbie okaya enti ana no nye wi asem nie we ya asem a ho no ma wo se mama ye twa ye se ye ntwa aboa ne tipro mama we ye wa asem nye abusua asem na ba ye na kwa abusua ho ye na abusua no ena we no so ka ba abusua ho ma abusua ne se na wo ti kumase dan mu papa so ohun no na wa ba krom ho na onim kumase dan bi a wotim enti na chese abusua no mo nye hwemfa ho de wo so no aka se tu anamon because on tina ho kunwie ema ne nkodem ana ema wo mbeku no ema wo nso so nkodem enti ene bra ne sisi na asumdwe mra okay me da say aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem Twumadie na osugusu awotie no egusu abobo numbers na dia ma 0599814926 0599814926 0599814926 0245301462 0245301462 0599305202 0599305202 Mamemba minua akosia nyako akwaba akosia mu akwaba ya na mama na ewie apomote sen bacho nyame adrum yiwe no emame na aha yiwe no emame me pacho ene wahu yenua ba akosia nyako live ewo yen studio we eka home premier nu a or the by studio as a first one or body na oniniura na enam na say yenua bema Francis want to say bacho nyame adrum na ho ye pa ase ene no wanim ya mechiafo ana meboa de na de anije because first na mobile ne de na esu ni suo kakra ewomu na arewo kakra ewomu ene aden wanim aye sirisiri mama amama mesheni radiaje adekasia maya mamia semana masia na mayoti afu woni mapa wode achemia eni pa mo de achema frumu me Akoma FM semana masia na mayoti afu enu timida masio minyankopon medamasio da etiefo nyina medamasio maye bia maje medamasio da
madia maye medawasioda etiefo nyina madia maye medawasioda nyami enshira mu nyina yewa shubia nyankopon shobia na mu pa mama nyame enhye obia na mu sade yenua ba akosia nyako eken Jenny no enye Jenny ketua akwantu ni nyako entekeso enya kwenteketua ya brem ya gusukure brem ni panso se ni panso na so aye yo ngoche akosia nyako ne kuno enkura ne yesen se ba pani ne ho tesен nyankopo adom ne ho eye kakra enti doctor said abey no be operation no pacho Tuesday nyame boa Monday mekwa akoda na ade achi Tuesday na o maye me no maye enti say there was a ultra scan lab bibia was so ye bia no me pacho maye waye ne nyina adom maye okay Yankopon adom ti akosia etumi aye eye wo wa wo achichi ne benche ba bibia wo bia wonti ena ama ene akosia nyakoto nwomo a ene wo to no na nka first no ne yeto yade ye yo yare ye yo yare ye yo eradi berema ewo mu se yenya nyenwie de nanso so said a doctor for esi aboya no ba no enti no ye wogidie wom unsa maako said test ni nyina kodu labs ahodo ni nyina ko wie no say we ya wie say we unsa doctors catch us say ye labs na ye tests nyina wie a na che say wo mo wie o mo bibia na say no edru say say ye wie bibia enu na ya na ehu no koye test bra koye lab bra koye hwan bra hono na ehwie gu saa na wo modi ni nyina ba wie list no so nya asem ketwa na so ye tiefo adaroma medimani ehweso enye easy na so yen se wo achichiri ene benche yenti we eya akosua de eno achi emai sanso ne nua be ma Francis nso make say ono so guso a ye hwe no yade ten ono so ede edanchen nti na okon no emu eden enye ketua kra nti na yakoto asra frimre kakra bi mu nie se eto apenti amoa na moboa na muni ye hwamoda nenimu se muni ye hwamo so biara eda na yenua ba no ene wa ha no yenua ba no na eto nwum ene se wo sere a nenimu se ba bia wo bia no onso obesere ebi se ne onsui na osere a ewo mu se bibia nwie de na enso so de mo aye no kra de se de because na enidaso ni ho in fact na enidaso ni ho na enidaso na eni ho na enso so enhranka nyame ewo ni amoye eni ni amoguso eye adanse ankrofo edie minim se sede etie bia no wonso benya adanse bi ni nyina ne se wo betene wonsam ni nyina ne se obehunu mobo ni nyina ne se wonso de ekura wo no wonso betumi ede aboa ni eniso adehunu no etumi awie ye peye na minim se osere na bema no esere na nkura ni nyina esere a wonso obesere bi sede ye trokonkron aka afa adoye eho no enti na negua mako Monday oko na yakosate akoye operation no edie na yasi yankotete adromra ni nyina ne ahahan mako papa bi asem owodem ana ne ba munu toye na yesi obi papa be fa oba ne ko hospital na papa ewura na wo ba na odi atade gu ne ko ho na wo pie na wo ba na we na obi ka papa fa ba ne ko hospital ba ko ye ya no tam sika je ne fa ne ko hospital wa nshampa bo ampo na odi ma no ye dey odi ko ye ne na sisi form no fa ne ba ne bo ne bo enti akọ die ye dey kwai obepe say ye betu din obi ho pe say ye nsu din obepe say ye betu sikane din yan de ye dwuma bibinti eya na ye ntu edin san say enipa okukuseku yesi onipa ni hu ebra wo kwai ye mantamo
ɛna wote yɛ bibia yɛ bia sabi so sabi nyado enipa ho adwuma ne yɛ de nyansa ɛto ho nafofo bi amoa gusuani bi amoa danfo bi amoa nanso aduru sɛ wɔhunu sɛ ei yaso wɔkɔ yɛ nsika sɛ ne yɛde ama no o obɛhwɛ na obi de ne haw no ɔde ba bɔ me bosia na kyina metua wɔamfa ama no a wɔsɛ akosua nyako ne kunu tirimu ɔden nanso ɛbrɛ to apɛnten no mo anya moa bia ɛmfiri wɔ mo hɔ nanso so yɛto maw sɛ akosua se yɛmodin yɛbɛbɔdin ɛde amaw sɛdeɛ wosi pɛno bia nso yɛbɛyɛ ne saa pɛpɛpɛ na yɛde amaw nti ɛtiefo a mo akyikyiri ne bɛnkyɛ yɛmpitipi ne mpatrapa sɛsɛ akɔ ɛkɔ ɔkɔyɛ operation no deɛ wɔ hɔ yɛde hyɛ ne nsɛm saa bere na afei yɛahwɛ deɛ nyame ɛbɛyɛ akosua nyako yɛnyɛ dɛn ɛmfama wo deɛ wobɛka ne yɛbɛyɛ yɛwobɛka ne yɛbɛyɛ ma nyɛ wuwu din o sika no yɛnto din ma wo na obiara nte bi sɛ bɛyɛ a maako medeɛ mesura deɛ o hwɛ dabi yɛbɛnya ka wofiri ha kɔ yi sɛ wowɔ banki a nka wode kɔto hɔ ma yɛ ne kora no na woyi deɛ kakra betumi aboa wa mama ko ya bafra wo mo ana okay ye yɛbɛyɛ because ne wiase ehu atiefo abrɛ no mu guso brɛ sɛ meka sɛ wo bi dimlika gidigidi pɛso wo ye bie na ɛkyena nko ɔbɛte yɛsese ne se enti wo de sɛde atiefo si ehunu no enie fa sha akosua nsɛm but de aka bia no ɛyɛ kokɔ mu asɛm nyame enhyira obi biara de obi ahwere bia nyame hyɛ manam pa etiefo nyinara nyankopɔn hyira obi biara de wahwere bia fa me kunu ne me mma ho biara nyankopɔn ɔnhyɛ manam akoma efemfo nyankopɔn nam so de ma yeye ebro adwene ne ntiase so nyankopɔn onhyira mu nyina de obi ahwere biara nyankopɔn onhyɛ manam medamase amen na sɛde etie bia no yɛnim sɛ yɛbɛsɛ yɛhyia biem yɛbɛma etiefo update because yɛnya nwie kura nti yɛbɛkɔ so ama update de yɛbɛkɔ so operation no yɛyɛ wie anasɛ sɛn ɛne sitie yɛnua bɛma Francis nso ne ho te sɛn ana ne nyinaa no yɛde bɛma mo sɛdeɛ esitie ne pɛpɛɛpɛ nti no nyame ɛnkɔ so a na onhyira mo papaapa ne mo yɛ ɛne ne mo gu so yɛ ɔbapa ma family remwe yo home sweet cereal lagoon mix Tom Brown na we no wa mo the sheets and a fay rice and soya beans wa mo dia frafra kama no nti wudi sija so a bebre na chese ubenya so abusua ne nyina so kakra be na toy bebre musua ne nyina be so moso enkwada di mpanimfo di mu ahone no ne dose fiber wom proteins wom eno ane se wa dia hunu nsuo kakra na dia sija so anu mu be se meat aduasa fa se kire ne mereke wo no eno ano no anapo ebe di bia ko school ana fa enwuma so anwumre so ya se di bia da eno nti kumasi poku trading edum pampa so edum pz ko afa ebuakwa offenso tanoso ani atonso yebenya biatom 0246697358 0546921728 Dakwa 360 edi ahumka heat patch abadwama so plaster wanwaso a wamade hahama kakadro cinnamon ene oil afra eno nti sade kane no na wobi prana ne kase eto fre ho anase mubu ana mpanefo de nro kire so ne sa pepepe na na befo kwan won mayo no na wede wamode nro no afra plaster wanwaso enti sade nke ebe kire wonan no so a na de nro kire so no wede ya obi ano eno asa wa white plaster yi na wode afam so edro ne wom eno nti ebe ye redie no adwuma pa na to yi abiase amount says yade wachiri bramo anase wokon ana ye woya wode no aya fichikro ana wote ye wa eye plaster ye abomode wai na fa tare bia ya eye woya no chawata de gusu ko onwuma so ebe ye ho adwuma kakra eto ya wonasem epoye mantem wo se yemfia ni kirem ekofodua market Eastern Chemist afa Chris Farmer Mikado Pharmacy after that pharmacy New Tafo Cab Royal Pharmacy GB Line Pharmacy eho nyina so ebi eho enkran eye Farmer George Pharmacy ene Palace Pharmacy kuma se wono se ene chari bi miaya wono matu bi eto ni nyina yebeto anim na ba bia wo pa bie no wo so atimi akọ no afei wakonya bia to na wo pendudo mo peto a 0559991149 0559991149 Grow 5 mojadro eye mojadro mu super de wantimi ni die nanse obebra wa ye aduane obewie
wie wo se na aduane de me hye mu ya mentimi ne wo boa woni appetite kura wo appetite aduane no no na wudi wie so be se di pa ama hu sam pa aduane wo na ano aye wa wo na so wontimi na wa yade ama wo ato na so ate wa yetantantan ma sanka grow fine mojadro enam se ma nipa aduane enyine kama pa de akwa fichira wote yi a anasa ne de moja na etu no ana abroso edro no ye friend grow fine mojadro bomoden na wonsa encounter de ba bi eto nro bia ebi wo ho 0244 596 532 0244 596 532. Rocker Clinic Limited, Pacum capsules, everyone makache, Jenny Cure 442, Vein capsules, Nina everyone makachina and saying, Wama de Bakubia by a modern ranesa aquacrania brewabeko jogging, Edrodidi at the Metfagen capsules, and on a bois, Emma, ya posu ya Nina etuas, a yepa, at the Mamu ye sports, and ya Jumadin Dinada, and I'm sending Pediamu yao and a dreshana etuas, arthritis yadian, Amawa posuna peja, what Nasika Krebia now posuna ayetitri, a dray, Mamenka from Fanchos. Ebebo pa to ya nyina se ediama moja bedia frusa ni ye ewo nipadua mu a Mausaka Medfagen capsules 0248885040 0244183230 3P garlic mixture garlic adronwa so bibini nsa no wachinchim garlic ne kama vitamins ne minerals ahyemu ma wanfasu anka eno de akaja ntia hode ne nyina eginam bamade ma wansanka de waye kase ama na brosom hypertension yade ma na komaje ne hwinhwim anasa wode no stroke yade ena fe sugar level no na ahwire de kosora edro no aye 3P garlic mixture garlic adronwa so a ebo adwuma pa woni paduan mu ye na ya hye ne so sa akwada wonyanya mfihadu me no de empanefo so betwe ho ade afro ano danchania wo bia betimi anonum bipa na ye nipadua no adwuma 0248928824 0201000021 Currency Ventures Zahara Man capsules Zahara Mesha Zahara G capsules and fe Hindi Heba Mesha de nkekaye ene nemu sa yade ejojo no obi ohono ma ne da biara dacha sa ne ba no eniema efiri mu ba no nkoye kura bomade ma wosanka Zahara Mesha afe wi ato Zahara G capsules no eka hon ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo anopa no ubeyi topa ye ni mienu na cha sa wo de Mesha no wo hwe ni tiro na de aka ho eno ani nsuo a wo de banom topa ye se de instructions ni go ho no wo de abomode anonom ne pepepe go no syphilis ni candida ebeto ase kura e de ama wo ye bema na mema hwe no na nse ne ma nkoyi a wadro no aye Zahara Man capsules afe Hindi Heba Mesha so beboa eto malaria se kura ekwa emabiem 0246348334 0248569335 Dawood Heba Hospital Edinu papa ye bone mrane sese hwini na dronom aba adwama so enu na ebo adwuma papa Dawood 360 capsules bebo to sisi yade de sasabro no ase afa ointment no so aboa ama sasabro ni nyina da etu ya ni nyina frim e de ama waposo e na afa kura sisi yade ni nyina no ye Dawood ointment ya kabom na emo adwuma pa entu yaw ase emfama Dawood Heba Mesha bebo to malaria ni nyina ase e de ama bebo matachema no so da ho watimi adidi na so aborede ne ma Heba shop ne pharmacy shop bia no sa hwini na drone ye friend Dawood enu papa no bomade na wonsa encounter dem 0244886437 0201681717 Richmond Heba Center Kuafon ko ne samana so ni Kuafon ko ne Kuafon we de mu a momamade so kwa habem ko boto dwebo nkofie ne ba wosisi no ya oye abomade na fa enko ne bisra sansa no wada ade be no na uja wo na so bra ne semna no so ya na wo de ayewede no ane adwuma ya ka ne sa no a enye Kuafon ko a wa wadwuma din bia da Kuafon ko ene bedi wakaginamum wodi enko ne to ya na se no na wo de semna no ayewede na ane adwuma 0249186845 0546 840846 ahomka heat patch aye plaster mansa encounter de arthritis yade wusisi yade hunamu yade ena fefichikro mu ya nyina da plaster no wifi fata so na entoase emfama 0559 991149 0559 991149 me don't react. Like say grow fine dear. Ama why fine papa. Why food? Say me grow fine. Why me no? Empampa. Temi nam kan banku. Enu akra mi kem banku si ho. Mi ko gudi bi. Ai. Wana aka Nya nam kan ande. Je wajo. O ma bo kra so mo bo. Mi yalam de banku no be bobo ye. Ai. Fa ne kra de ne na me kan o be bobo. Papa yen kwa ai
ɛna de am kan yakwa do so omobo ɛna ne me first day de bobo banku me mu obi da me de ade atome na so sei na me ahaba ayi no roba no be mu an mate agum na mabobo ise siwa me kwa me kodi bi okumo be so se de me ka sei ante atete ye de mintimi nka kan ni nyina kire me pese wo ka madwuma wo ba ya na me ye ensa enya kwa me ton nsa ngla wa mienu ne ho mi na se ne ndie se adwuma ni nyina agu joni nyina agu ye se mitu wa me nton he ono ne kofa nsa kwata roba no de besi ho so oton so nna kura ka chem se kwata roba mienu kofa ya kura wadika 80 cedis ise mtua ante eye me ko ni ma me ne papa wo gina mu sa wade no ene no wo fa no adu champion na me hunu no me ko mo nche ko bo mama ne se ne wo fa asen de se mintimi ne ntina biem enti omo mi antina se ni yenwu awade no ne de besie no ne ya hunu omo se menko na ansa mo bebre me muaye omo ne papa no otena awade mu oba ka kire me se oba ne te kumase ena me ware no enti menko ha kumase dai me se kumase kwa ba bia no ote minim ho ante okay enti nsem de ante o so mi mu aka me bo ha oba ne bro obro me ante Naomi bro me wo chi bemen ti se gina wo bro me ka me kokoso aka me nan kokom wo de dade ere ka banku ya de so da se ni mu no wo de bo me ko de bo bitirim nyankopon na dem sa geye ante ye se de miwu enam se mete mo nka nam se no Akoma FM me de beba ha na ntem aboa me pese o sesa de me mafiri me fie no wokọ eno anti na ntem ba ha